hodo na hye calcium wom omega 3 6 and 9 wono no ma eboa mo apomuden ho nsem gina yi eboa bie mofra adwunu mo nyini fe sanso na mpanyifo tumi num bi entenkofa kala bi angu ne peduanim enko ha wapomuden vitamin pebinom na neoma nyina nkonkan fama sanso na perfect series books no so eboa ya wiya abusua ene ya japade ba ko a ode ma wo ba obi antumi nje mfamfiri ni nsem ya ngomasua enti wo pe ngomasua na se opese oba no ni tibo build ya na wapengoma papa de amana kenkan na watumi anyini ye ewo engoma sua mu na wonyini aneoma nyina konkan de amano perfect series ngoma no wadwaman so pebi na fama abofra ne kenkan free kg1 kosi JH3 wode ngoma ni nyina bia badwaman so ya wukwa obenya bi wode ma abofra ne kenkan ya aneoma be konkan de amano na nsohwe bia obegina ne mu se wo twere no watwere no preko pe adisunku mama ni je mapa aba wo mo setem mock exams midterm exams sanso na terminal examination ahodo nyina ntu kwa so ho no mo a wobetumi akwaje nsemisa ahodo bi da beso abofra na hwe ansa na won sohwe bre na nkasa eduru kumase putoja wo station ho no ma crowd and so my first stop obuto ho no mo wose fa abane da ache be hye won sa obebo ho ban mapa edi amount 0243299938 and 0540755465 ya homa wo fra perfect series books mu mpanyifo beje so na enkoma esafata bia no wonom eno abo Abusia plan maintenance be eba bekoso MTN wamo any prepayment service ahodo no ewo meters ahodo ni nyina da so ne sentino electricity company of Ghana say yemfa ento customers wamo eyisu IMES meters ahodo nyina say maintenance ahodo a ebekoso ewo mo server ne so omo ne MTN die no enu nti won besere se fiti sabre ya kwade obeto card no obeto power ni bia gusu a mesro ma ne nyantem affected areas no eye menhia eja edwoso na kwabere ne senti womo ehye customers a womo ewo me aya ma bobo so abeka wonum nyina wo bekoya se nya dwuma 7 na tekwa nya dwuma ene wombo mamane no tobi gusu ntem omo sere vendors ahodo so amoto ne dudu mu ton no sabre ya akomomra meto ne dodo ansa kwa na on maintenance no ombeye no wonom ahyase wom so mbehye memrede ye edi anim ya 25th January anopa no ndu pepepepepe kosi ada 26 January eno nso awia dumienu eno ntiye nyina da ye nhye nso nwume koya da ma na eboa so yasena na ensem nya kenkan ade amamo asomfonum ne ye mienu midin mame adwoa nyanta tando menin abrewa ba kofichumasi Afrika sie no munsam eni Asem Beba Dabi asem na nyaba ne senti ensem ahodo ayaboabo no sekase wiabri Asem Beba Dabi die no yemfa ensom moe ananopa ya ne beto dwa se ketia Dubai ho no ejadem ya da se de yatetiti ya nu abia yakoya de eni nyan pa eni store so pa asomuo ya etretre ye fayafo ene bepie mu ya wayo mafamu de bia dade bo aye ema sabre wotumi edum ni ntem se ne be ya store so a ewo ba bi ejade to ye no entumi entretre enko hyehye honum nyina na amanebo a ebeto dwa no ekere se fayafo ne tenintam sanse dwadifo ne hu se eja ahio no womo hyase se womo bo fayafo ma ne kofrefre wono mu a enu ombe ye de womo be ye nyina ede bo aye ema enei sabre store so no entumi entretre anshin krofo de bebre na yamani mami akoso agemfo Sunday ene kwame ageni boatin kopiem ho ne edwadifo bi kasaye de wo hunu ye anopai sin hom de to ye ni I'm the Mofie, I'm watching, I think 5:30, and I will be mini about the shop on the bend there, she a jar to anti-em. Anytime you give me Kaba and buy Madame from the shop on the next shop, and a jar too. The shop me, you know, I done it too much. And the end of the Ashibro, a be a Jana and kind of insure only doom down and fire extinguisher. And more, you know, about Bobu and Yamanusi, and I insure them doing so. Ensure a liquor from one before me have a brain tea. Your shop on a Senate, and Emma, I did before me in our before. You know, so they have before an hour. Tops, T-shirts in a shop on a lady can share first and a normal tone T-shirts in, you know, and next and so your babies and crying a mother tone and the animal and man. The Omoko wow, I almost to na edwadifo ne kasebe yape na mami akoso atemfo Sunday ne kwame ageni boache professor kokoto
any assistant chief officer or Peter Tete Ashanti Regional Fire Commander ekasa ye ebisa no se wamate ne sen eno nso mu mienti nchirichiri mu a ye ratete wode esofso ye be hu ejano 516 already ye nkrofo wa ha nye so mu fi bebi na ba ye nkrofo ne de omo wa ha deda ye omo wa ha day and night nti omo wa ha nti imprenta omo hu ye no omo se nsuo wo ayinim nti omo edi nsuo hostel no na ye friend say sprinklers no omo activity ye na omo di dunga no nyame adom na one shop oho na eyini fie ba spread ko another shop partially not all the shop anti nyame adom yetinye edum sai ja no ewai shop no makasa nye nyama nim se anti se nso de ne e cause fire no afense na ye nhwehwem shop no ya te se ni wura ni wu be 1 year ago nti no mo pretty shop no nti ye behwehwem ne cause fire outbreak no men no ho investigation no ma hwehwe ne because electricity ho fan ho switch ho nti ye be investigation na ya hwe there be ba ye te say me say nra omo ne ma say nipa bi ba o so omo behwe ne wo shop no but me say omo anfa bibia anko omo bie keke na omo san koe Abusia enia yekotie ye eye assistant of chief officer dumdwadumakuo no ewo Asante Mantam ha ora Peter Tete ene anopeya ena ketia Dubai ho ejademu de wote safayafo ko hu ye wo mafamu dia wo ye ema eja no etumi ba famu no ena wote officer ediamaye ye to ansem no so na ye de mo kopie mu akropon eno wo atwemanwa biaja north mansini mu ewo Asante Mantam jimu na sebre ye kasa wo hyenkani bi ye fra no kwame opon wanya mfinhia no aduana 944 wodin senseme ewo aposifo nsem anaso ayehye papa ni nyina ne se May busumi ni mu emfem pimienu na duonu miansanim 2023 May ena ne ka wura ebo no kwadu kire abuakwa posifo ya wo kire se opanyin wode ne ka ya adwuma ka na hyensude eye G2113-11 eno eye ka kesie ya etumi eswa excavator ene nyoma ahodo emu oduro yibi enu bi na opanyin wode ama na ode eye adwuma na wose wode ka na ma no ebe se bosumu mienu ntem ena kwame opon efre ne ka owura Stephen Kingsley ano ebo na mane se ka no ohaw kakra ba ho eno ka hu bi maka owura ka kire ne se ene sa de a onfa eto tenten flat no ya yehye nyoma gusu no onya eno osofo line na onfa ka ni ti no enko mazi na wonhwe ensiesie enfama no eno ena kwame opon be ka kire ne ka owura se da bi esi sofo line de a enye safe sa enti o maame wo fie bi wa danko ame o ma no mfa eto no enkonkosi ho no mo ana oti ase ma no e wo sa kwan ne so enu achi ope kwame opon pe no awanya no ene nam so mo de asem no ekoja posifo e wo abuakwa wa pekrachi na free 2023 ni mu an nsankan no na eno ene nyamia ya adoma se brede krachi no se bra wo ton kan na no tu pia fa jan ya wo free kumasi Krobea mu kura offenso abofo eho ene se wo free ankasa wokobo no ho adwa e wo ho no enei ehwehwemu akwotwe no apie na empanyimfo kire mu a se ka no ne to flat na ye hyehye nyoma gusu no ne bo eye 300,000 Ghana cedis na bra kwame opon etumi de saade no edomu a wakwakoton da ma condemn for 12,000 Ghana cedis na krachi okoton ma no ye frɛ no Abubakar ya wo no nso afon kwanta kumase ha anotie enti bra posifo nsa so ne mu ye hwehwemu ahodo koso no wodi womanim edomu kopie mu afon kwanta ne nso krachi Abubakar ya wo no woto ade no 12,000 cedis no wo hwehwe ni bia ya wo nsa anka no eno na ka hu bi ma asem no ekopie mu ewa Kropon Circuit Court ebra na owura yere Gloria Mensa Bonsu otie adwamuo ye bo amane nyina kire court na ebusa kwame opon sa asem ampanyimfo ka edato su ni esen anetie krachi ne gitu mu se de omo ka nyina enokre na emomosre
court enhu ne mobo ene nam so mo owura yire Gloria Mensa bonsu hyeye sani afinhia num onkoda kukum enya dwumaden emfa moa omangana na ofiri mu fia ade a enye ne dia wonyina ne peso entam enkoton bio na yakwanlaga eno ewofra mantemu Krobea ko a eje gita na arawosam a efi ho eba ene se owura bi ne ho kani ya ne yire ena ne yiri nuamba wo mu nyina ne kan ba omuo ya wo free enkrabu ni mantemu atutomu a ekopie mu ewo gita ho se eja wo mu kofra mantemu na wonu makwa akwadwedwe won ho na amane no ekire se ba bia wo ko se wo akoda ana wo mu kwa home no hotel bia swimming pool ewo ho na won mo wo ho adwuma wo ho kire se papai ne yiri ena ne yiri nuamba yi enu omu nyina eja omugugu nsuo ni ma eyala ye buru bi age ya home atototo ye nan ne yensa wo bi nim ekwan ye fa so ba ya be ma no de odo nsuo no mu asukwa ye se wo opiada wantumi ampie biem enipa mro wabra omobo hotel fu adwumayefo ni nyina ma ne ye se wo momra no wo koya na sekrachi waje ebrade edia eka ho ebi ama assembly member wogina mu ewo eho Dr. David Nomenyo editu jase won bekwa koba post fu amane omkofra post fu baye emom hwehwe mu ahu be ma ne chi friend ebusuafo edi asemitu manim emom so baye na so won chese sedie asem no emu akwakoye dura fanti won kaso won de owura ne din ene ne yire nua bed ni betu dwamprempren ya de anu won boa won sere won pebre kakra na de ba ye pote wo hotel ho ya ba beto dwase ensuo afa owura no ewo ho no wamu atumi ede aba betu edwa na ni nyina mu no wode aba betu dwase saa bia ye ho no de enkameya yese we kura ene de edi kan ya bibisa esi enfie be aduanan tamunie we na edi kan ya ebi asan esi ewo ho na se 40 years ni muni we ene de edi kan kura enti wo mokrom konwu ye no na asam no akwakwaja abrafo de amom so obi bekra free nkran so oba begina home won na busua na ebe wiase na ba ma no ebe free musa na sasam na akwakwaja abrafo sam ni nyina mu no ye de ene edi akire na aposifo a wonom ewo framantamu nhwemu awudo biada wo beye ewo asami ho no yatumi edi aba abeso ye ko takwa na sebre takwa circuit court nso ahye se krachi bia e frɛ no Frederick Donko wanya mfinhia no edu enwotwe won kwada kukumu abosome no aduonu enan na Frederick Donko yi edin a ye de frɛ no potem ho no ma ye K2 ene K2 no agese wo mrane panya asem keto awaji din na wono oyebofo ene ne bofu dwuma nso de wo mu kire mu anya asem keto a osono kra no obehia ne wuro ma wo de beba fie wo bɔ ne ho modern papa na afie twa mu ya openima abosome nda na twato no 31st December se ne nyina nimedai enipa dodo na kwa asore dem na ebra manfo ewu asore dem a ye shirawo ekoso no sai na K2 nso so na machire ena obubu nkofo mpoma etutu puna hodo owura nkofo dem ono nso yije operation ya enya asem keto akora na no na ka hu bi ena krachi bi a wono kokko hu dwa ena wodie 31st night no K2 bowura ne dem ena nyoma hodo a wotwe enya asem keto Samsung Galaxy A21 or 5 Galaxy 8 Edge eno nso wo maso iPhone S ofa kan ho papa yi nimpa bo a wakoto Jordan sneaker MCJ4 a nanka 1st January New Year ankode beko New Year na secretary maso de kan ho enu achi 2500 Ghana cedis sikapa na eda dem ho no nso wo maso e de kan ho na ade chen ya panyi toto ne dem wo twetwe nani a enyoma ya bobosi wo hunu e kan ho bi e ma wo yi aposifo asutire na wonom nso efri won hwehwemu ahodoro ase na hwehwemu no wo ye na akosi K2 so wo ye bia na akosi K2 so ntina e wo se wonom kwachiri K2 na wo bo ma hwehwemu ahodoro koso ampa wo mo kwachiri K2 fon so ahodoro ye kan nyina K2 kosasa de bai na nso mu ba ko de na wasɛ no empabo no nso omobo no wanhunu amfa ma sika e ka ho nso K2 e de awasa ne sirema sika no nso ama eno na ka hu bi e ma asem no ekopie mo takwa circuit court ya posu kwadu boni ebo amane ni nyina e de kire ko sergeant Asan Donko
na ɛno mu ɛna otemuafo wɔtena adwam wo Isaac Osei Asare ɛkyerɛ sɛ ɛne ɛkrache ketu yi wadi nyameransɛm enti abosome no mako eduonu ɛnan 24 months ɛnso ohwɛ mu afinhyɛ mmienu no ketu mfa nkɔda fiase ɛnya dwumaden ɛmfa ma ɔman Ghana na ɛnum na otu ne fo sɛ osua mfinhyɛ du nwɔtwepɛ ɛna wonya enti saa abosome dodo akɔto di amanui ɔkɔ na wɔba a wɔn sesa na brabɔ na mmoa na ne daakye ɛnyɛ fɛ. Ewie yenyina we so na ensama hodre boabo no de beso mo sakasie ni nyina da yemfansi ewa hasamfo fa John Nantwi bosia kolabo na bedi akire eye nana kwadwo apia eja sam sakode samwo enoba afia abojewa kwame ageni watin papilo onukro ya boabo nsam na no san begina yachi ebo yechi dom ema ensam no yede ebro kwadwo mu ada ma Facebook ne so bebia wo bia da won so nya bi oni sinama ne mozi ye ne ebehso mo awie ye mienu medin mame adwoa nyanta tando meni abrewaba kofichumasi abusia ya soso ema Asem Beba Dabi dwumadie die di ho atoso apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Anne, say an answer. Who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says he a cool malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixano, and what do you swabba? I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system no. Not plus mox no so to malaria no good. Malaria symptoms. At a say at paye, a fear, one more tour, and 1 minute. Achakura 4 days, not Pavi, and the plasmox mixer, 1 mono, 2 malaria and asakura. And yes, I who doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Dronedi Pa Pavi, plasmox, and Hepa Plus Nina. A painful about or more manufo, and Quadawi in Fidu Nunca, our pharmacist and her bar shop. FDA aje Jodian Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch, sir. Perfect series books here. Oh, my ko to be mamma mano. Oh, jajai. Abua wamo say what to making kind kama. Wa cabrofo. Wow. Nankunte walk radie. A jajai. Wonderful. Mr. Ghana for GIJ Perfect series. At 2 mono dear. Jai. No dear nim D4 and a chair woman pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books PAB. And our science. Creative arts. Maths. RME. History. Coloring. Computing. OWAP. Nina. A free basic 1. Equasi basic 6. English every basic 1 equasi junior high school ne ban combine so a owoni nyina bi English nom and maths nom me say books be any ho perfect series any bi na GS and naka enso am approval into obata bia nkoto be maneba and na say we there school be kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de what table no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a ehia wo mo a atufo nko putuoja station hwa enkran danso man first stop any omamu babia yetonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi plasmox Hepa Plus mixer to 2 malaria and asakura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixer enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kra na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Abusua pom mudin hia me yie esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She wo ye Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also want your Hepa Plus wife. Now I'm no Hepa Plus mixer. My dear Dronedi Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pin for about or more manufo, and Quadawi in Fidu Nunca. Our pharmacist and her bash at phone for 0542 778 572 and 0549 297 463. Hepa Plus mixer and Mapobudra Mapa. FDA aje Jodian Kratwayatu. Order for Mami misa wasɛm o da bɛn na opɛ brɛsɛ ukɔhwɛ onipadua mu sɛdeɛ onipadua na kwa na hoɔden sitie obrɛboɔ osa cholesterol anasade dodo ɛwɔ mu o blood group o genotype so ye AA AS ana SC sabrei
may comfort by grace medical center the amount say and jemu bia bramian chain my yen shemau ka cry de kwa de bampo e brano ye de coffee tem korese bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba bo motia se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hunentem nyetimi aso no by grace medical center e wo Kumasi Bremai DVL ne nchen pe ose kwadwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori abe, Akusie, Ati. Quantum pun mo sir orni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi o Yesu wo ha yanbisa Peter o teka Asem Beba Dabi wo ha wuko tie hefa piao mini ebe kwa so ka cho bla asem ho mpesa me ka cho am sa asem bay o so yiri die ja no oba me na wo miru minya no na me ko ware hwan obani ade chia no pa na me ba kurum elo bi donfo me ka use message staba na o che me salmon akese mako 6 enam salmon ibi okay na me de kofi me rekoma me yire so fa nya duala me nya ba no enibi papa me yire ne ya duala ni wie ya me nya ba se amfa salmon ti amana anwe e de sa aduala oni o yire amfa de na ama no salmon ti amfa amana anwe de aduala oni ho a wono wa ba besra ho a wa betome no wo pesa montre eno space na hye mi ampani ampa minua no aduane wani wo yire nso amfa samonti na ama no yire amfa samonti na ma o de ma me ba afa de ma bi wo ho o ya dimo kokoko bon ona bre minua ba na aduane e ma ni die ade kia no pa na mka ke so o mbwa no na yenko ikurum ana me yi sika de ma me yire se onye na me kokra obi se me ko mi kurum ba na me regis ka no de hye sumyase minua ba ni ho me yele ko adwaye okudware oba na me nua ba no afa sika na e kan sika wo de ama wo yere sika me de jama yere no me nua ba na afa sika no e kan wakoye fi sumye na se e kan abakade ti me ba na me rese bra me ba sika no yere kan nua ba na kan nti wa de ne me mpebie na me sika na me de hye me botom na me man foforo e godu yekurom anyumere ya tamde to me ma mi mi ofa mu mpani fo me to me nim sa dia me nua ba no le ba no ba Kumasi oba ya kire me ni nti pese o musa me nua ba no ya fre me nua ba ni busa na salmon no ni tri amfa ama no no aduane onni ni na eni ni kire sika so wakan na musa afran ba ye nyefe o ba ye tai papa se salmon no ni tin owe ya ka mi hu na die biem ko pese wiase be sei kamani na sanka owe na ni no so owe ya kamani na nka bi hu na die biem ko pese wiase be sei eno kura wa ni no eno hu sunsun so na mde TV okay enti wo kan sa kire wabusuafo no me kan sa kire wabusuafo ma mi ne ba ko ti ho o ka se salmon no se di tinu owe ya nka hu na die biem ko ni be fra eno no ye den ya eye hwan no na ye saa nya nkrofo ya abaifo bayi o abaifo tie ubi o baba mama me nsuro bayi bi o wiase me baifo be no mi suro wo ye baifo papa me de me kan okroma chiro pray me wani me chen baifo baba mama me chen baifo baba mama papa wo ye baifo me ye baifo but me chen baifo se si a wo nua ba na wo hwe wasum no obepe fish tiare no okoyi usika de na ato no ogudam hwan na ye ne sa na me ye ne sa ma dadam fie nsia o ma nua ba na dadam se me dem 3 years o be 6 OTEC 102.9 baba mama FM mesre busa wo busa wo ye baifo me ye baifo na wo ye me chen baifo sa de we ya papa ya ken hyane nso se wonam krom na obi abie ne ntumam na ofra o wachire ene wahu na agina ho o wanimu na wahu na agina ho dum asoa so mazi so babia ofa na ba oba mhase o metonton Dr. Mensa Bola Dr. Mensa ho papa de me gu ho no enye na anopai maka kire unu yi
anɔpɛ meba nimshi anu maka kyerɛ no wo sia ade anɔpɛ meba wo sɛ ɔfɛn ɛyɛ nsuo ɔfɛn wo sɛ ɔyɛ ɔbaa ɔfiabena ɔfrɛ yɛ ɔbaa wonim ne kunu dabi yɛfɛ ne kunu abankorɔ asua abankorɔ ɔdabo aman wokɔ tetere mu a ɔfe kunu no ɔfe ne kunu no ɛfa no abankorɔ asɛ meka bɔmani bi a bɛboa ɔmfrɛ kasa na sɛ wɔka woboa memenya asanteni yɛbono ni ɔfe anɔpɛ yi ɔne ne kunu abankorɔ na ɔmu di dwa ɔmo tontoosi ɛwɔ Dr. Mensa ɔfe ne ne kunu ɔfe abena ɛne ne kunu abankorɔ na ɔmu di dwa ɛwɔ Dr. Mensa di adwa na no ɔmu di ɔmo tontoosi ɔbɔkɔ no aduane adi subi wone sɛ ɔyɛ ɔbaa menim subi ɛyɛ ɔbaa tano ɛyɛ bɛrima ti sɛ nam galamsey nti no papa ɛnneɛma ɛkɔ so kumase ha nsuo wonam kumase na ɔyɛ bɛrima na ɔsɛ obi bi no wa wobɛpɛ maa de a yɛbadwe sɛ wobɛkɔ ntɛm saa sɛ bi a woyɛ bɛrima na wayɛ wadwene sɛ wobɛpɛ maa de a sɛ yɛwɔ maa bi wɔ hɔ a ɛyɛ nsuo no ɔfe ɔyɛ kɔkɔkɔkɔkɔkɔkɔ Asem Beba Dabi ɔfe abran ɔyɛ kɔkɔkɔkɔkɔkɔ ne ho ɛfɛ ankasa ɔne ne ma ɛnam kurom obi nya baabi ntena galamsey nti ɛne galamsey yi di asɛm aba o subi ɔne ne ma ɛnya baabi ntena tano ɔnya baabi ntena na asɛm ketewa wɔ kumase a ɛne ɔno nam kumase na ada na kumase ne ɔmo nam na ɔmo nyinaa nsuo a wɔ Ghana ha nyinaa nsuo nyinaa ɔmo nyinaa apo ho nyinaa ɔmpani ɛne na ɛda kumase a ɔmo si store si so no subi no headquarters subi nsuo Ghana ha nyinaa na ɔsɛ meboa no challenge me ɔmsuo no nyinaa ɔmaame ɛne subi Jatabiribo. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Ile. Jatabiribo. Hey, Odomankuma nyame ayeyie enka wodin. Na wiai Odomankuma nyame enase nkamfo ene ntontom ene yedema wodin kronkron no. Adofo de adehye awiai ye bema yenho aha na yama yenho ye shia. Na wiai yasan hia bio na yede Asem Beba Dabi dwumadie no ene ba besom ene ye fiada asedan kan Awurade Nyankopɔn sɛ wɔde na fie yi enso adom yɛn na yɛhyia yi yesua de ne yɛkyerɛ yɛn ho nso ade no ɛyɛ a yɛmfa mu aba na yɛnhunu de yɛde aba a yɛfa no enso dwo ene ye fiada bosom ye di kan afi mu ne da ɛtɔso aduonu nan nso mu no Nyankopɔn hyira mo sɛ monso mutie yɛn na mohwɛ yɛn yɛwɔ Kings Radio ɛno deɛ ne TV ɛwɔ Paris France buchimani mu ɛne yɛwɔ Dache Hima Radio wɔ Denmark yɛwɔ Rakus FM ɛwɔ Belgium ɛne yɛwɔ Sky FM ɛno nso wɔ Columbus Ohio United States of America buchimani mu ɛna wiei ɔnom nyinaa nso abɔde mu abiebie mu dwumadie ni twagu ɛwɔ wɔdom nso emfidie ne so medin de Krobea Nana Yaw Asante awiei oji amanie ɛna wiei apɛsɛmakana nanie awiei Krobea jata matenase na matenase nyame nko mapamfo wa ha ɔbɔ ade kyeame wa ha ɛna wiei agya kwa me nso wa ha afei jataba wa ha abrewaba kofi twumasi ɛwa ha saa nso na MC afo nso aye krado ya wɔn nso de yɛba sɛ woba Facebook ne so ana YouTube ne so a dwumadi a yɛdie dem na wobɛhwehwɛ OTEC 102.9 FM either on Facebook or YouTube OTEC 102.9 FM sɛ wohwehwɛ na so ohuna wadama ɛyɛ ahyɛ ma wunuanom nya ade ne bi nsua ma wɔnom nya bi nsonhwɛ ɛwɔ wo nso timeline Facebook ne so no mesrɛw share afei ode wo comment betum wo comment section ho ama me meje na makan
ewo afidie so wo Facebook ne mu oba YouTube ne nso mu a copy link no fa ma unua na unua nya bi hwe eno nso comment section ho no fa comment tum ba bi a wodi free day ba fa tum ene wadwenkyere fa tum na yenkan ewo afidikase yi so na yemfa ma ene ba bi a wo bi a wutie Nyankopon hyira mo ye nanano mu a mutie yen nana Yaw Safo Pasoampa nana Yaw Safo Pasoampa ememma hini konti hini na wi akra wodam kwa so emem ton Nyankopon hyira wo onu abedwafo a mo monita ye nyina no Nyankopon hyira mo na omfa mo nkoduru asomdwem oba de achi ame akwa aba ya aja akra ohote say Nyankopon adom akra me ho ye pa na so Nyankopon na da Roma me nso me ho den ye de Nyankopon ase sa bisko da ho ye de Nyankopon adom ne ho ye pa ye de nyame ase na ne ba kokko de nso wo ho ai ono so wo ho okay na tuntum ne so wo ho tuntum de on de mi hu ne da mi hu tuntum ne da ono nso wo ho ajewa no mahu ne da tuntum ne de Erica okay Erica for ponso ya chiamo eja kwa me wonte say Krobea very good Ebenesa mabia nyame dia bedru ni good bia bokopa ya de Nyankopon ase ene ba bia ode ye aba bedru ene o baba konse mi kasa wo chia pa okay ampon oh komo twitwe mu na me say koyi ma yeah Emmanuel Lampon or you super guy papa I say kache baba say me chia no pa na very good mejere so pa nso ena wi adofo ye ba besom na ene asemu a mede ma metiefo ewo afidie yi so muntie na mempoto you never know how strong you are until being strong is the only option left for you. Asem we ya makan eya asem kese unnim sebe wankasa wa hoden unnim wankasa wa hoden unnim o se me hoden ade wei metumi aye enwenta so ewo mu no unnim kosi se eno pe na aka sa wari ataso no obeda na di ana wo hoden no obeda na di ebe pie ebi empia sa abre no wu eno ne masebne na muntie die nti America sa asibu ya kire mo abrantie bi ana ekura yatimuo oba twapiase a baabi a yen yetie se wusi wodunko akwan ho na wo fa suku mu kwan so a obeba na watra na kaba asore maame abrewa pa na wanyini e wo twapiase krum e na abakwasem kese na me amede bo afri mi krum a kire mu yo omo afri twapiase obo ase dunko akwan so de omunim abrewa no ne afre ni ntude abrewa ntude entude nyini maame na nyino sa maame no na sa bre se ye ko school ni aye late ya na ye wogidie se abrewa na bin enti ye ko entude ho ni ye ko ago wanyini pa nso no okura poma tumi yan kakra de nante na entude apie entude da bi obetu fo se di asempa me maame no na manfo keke kansam ebi wo adwen foforo nom ne de keke ka ho fa de ho enso na me kontu de ho ono kasa ntude be ka kire o se di asempa ewiase uko school no aye late na uko ntude ho ko ka kire ne se abrewei ene ebia me nana ekwa afuom ansan na mi ko dware aba besia ko school na ma ye late manhwe ya ye bebo me senya ntro e na wutwa na wasemu a wo ka na enokre pa ntude be ka kire o se ko ye nya ohwe wo be kwa akoduru school be ka se teacher fo a wo mo ani edin a wo mo pebro no o ma de da
wobetwam akotena se yenya wo hwe na mom se yentro na wokotwa kire ntude se bia o go wa hyeda no akoka asem bi ede kope humobra obeka kire wo se di asempa ko yetwe waso akina wonye bio okwa ye bebo papa wobetra ntude wobetra nakaba wobetra dipa fo asore no waba efi a me nana kwadwo nya siye muntie na me nana na wagye ban hwe you never know how strong you are until being strong is the only option left yes I'll be wato ban sabre no ne de mpampuro ye paapai na ye de edua udi si fom a ebetumi asan som ne de agye ban no ne de kopa woya akyekere ne de agye ban ti efie ne ho no na saa ban yi bi e na atwa efie ne ho ahia animu ne de ne da ho ye betia ne se amanfo tiatiem kromfo enti owura na ya pai ne kromfo no ohun se fie nanim da ho no onim so owura mu a akire da ho o transo a wato nsuom o kokora enti ane wo dwane afa ho bra krachi ni wura fi all the speed odru ho no e ban na ya to ne nso ewa onua odisa speed animu ahoden no nyesa ye chena eye do or die ye be kuno e ban tenten no krachi ne ko yesi ye kwam no huri osi akire okọ afei ye duadue mu akire an ye hu se nye krachi ni mom na ye kromfo no na mom di okowi ade a no om sano na nkasa ne pai fa akwaye bi mu ehod abankora ehod na ne yekosansuo o pai fa sa akwaye ni mu se nipa we nu odi na chibi enti amanfo mistook him sa ono ene kromfo na no mu chisi no no kura ni beto odwa no ade chi anopa ena krachi ne ba yefie ho o se yaw me se bra o se anu ahefa nam ko huri fa ye no muntie o sa bre nam sa na mia mi di na chi nam se aha ena huri fa ye no krachi ni gina hohwe eban ni din o se nti mi tumi huri ye se ai o se nti mi tumi huri ha ye se ai o gina hodi no aboni trinko no osako eno ne adwen ene e ba mi trimu a me ka sa asemu wa hunu se sa bre no senka wa huri sa ban no a kani wase a no enti wunnim tumi ekura wo until say e bre a wuwo mu no ba bia waduru no sa tumi no ene se so de adwuma nya se ye wu de ba onua you are strong believe in yourself e ma bibia e kire wo so mro wo so free say sa wo yere wo ho a you can do it ubetumi Krobea semnie oba de akra good yenchia yetiefo enyina amufa ajikum ai wo Virginia sabi won so bibi mu mchia wa no pay awie akra on se Krobea Asante kaka se bi se ewu enkwankwa ewu enkwankwa efiri se edru ba bia utumi nante ekodru ewu enkwanta eno timi boa ma ye hunu ni a eti wo mu se wanta ankodru sa biaye no a eno ma bebre timi hinta wo abra wonim ebi na wo kan krachi na bi kro school ha jump kra wa huru bi da ba ye bra edru ewu enkwankwa no oye na adwen se obehuri so timi huri eye wantimi huri so na wowu a eye enti sa bre no ene da adie ewo no mu se oye obi obetimi huri ha jom sa bre nanka wonyine muro so nanka o sha ase so de ye training a enka bi a ha jom no betimi de nakọ ba bi a enka betimi ede no aduru enti eye se nipa bia aduru ba bi a wo beduru ewu enkwanta na wo famu a ama wo hunu nia atiwo mu eno ti na Krobea Asante kotoko se wo pam wo hufo a wo to ne bema
ebra obeto ne be ma no waduru ewu nkwa ntawo da bia hunu na mapo da ko bi de oduru o se ne de kume yame de obe yame no ate agina ho no wone e de ahyem ebe wi ase ye no no watimi abo no watimi adu so nkonim afa de na wadi usu nkonim na wo hye ho no enti emma en how say ebire bi bedu a wo beduru ewu ene nkwa nta ho wuduru ho a wo ho na abehunu nia atiwu mu ebi enipa na wo hunu na wo no kra no ontimi ne wo nko nanso wo hunu na ene wadi hunu na wo na da wo betie agina say ene de kume ya wo ne be hyemu no ebe wi ase ene wadi nkonim ebi na owuru ane duru ye no oduru gate no ho no oduru ban no ho no na aduru ewu nkwa wan huri a ye be kana hyem enti wo so obon homodin bi aso obetimi ampa nso so nkunim die bai e ma ne tumi huri ekoi enti nipa bia oduru ewu nkwa ntahwa a eboa e ma wo hunu ba bia waduru ane de atiwo mu meda se awiai nanantwi saminas o se nana ya Krobea Asante enawiai ye hwew e wo nas gentle cat Nyankopon hyirawo ene wasemu a wakan nana emu edu Safo George o say Nana Krobea your words are fantastic today threatens adujama yanso ye wa ha yetio threatens mahu say wo request for me number mebo ama why mekeka kire why Joansa o say akra Krobea very powerful message ene me wase ene wiei metie na me sanso hwew ogoro mensa wo manso asuo nyuno o se akra ya Krobea Asante Nyankopon hyira mo ene ye fiada eduru fiada seyi a akra ensem ni mu edu ene nso ye mokyiri de Nyankopon ka ye nyina ye ho Eric o sei wa asuo fia o se na Krobea ma ha o ene wiei masa babiew Nyankopon tonkoso na onye okese na untutu wanamo ensunsie ena wiei owura bi drive ba Uteke FM ha ebe bo mamane se ababa wa bi eye pub ewo ufri Kenya se eko adwuma ba bi akotare ne ka no epem no yese ye fro Tennis pub owo adwuma mkwane so yese wo mfa ye ni agro kra kra drive ye eba ha oso ono oti adwumam o drive ba ha eba be kachire ye na no pay Nyankopon hyira wate Tina of Tennis pub se onso onfa ye nsem ayeka enso mfa ni agro ena mo am YouTube ni nyina so no more fire Nyankopon ka mo nyina mo ho owura akwaba ye jana na atiefo ensem wo ho na owura bi ono sesei oba de achiame odene ho akowura enuboni huem omo twe omo bono koke ho asem na mekan odene ho akohyem na wonim kwan ye fa so odene ho kohyem ne nyonko wa aburukyiri ono eba ono na ne kope ma ne wie na o se okofo oba bre na sani akwa ne wiges mo mo kikamu na na kono tumi gina soche no kobusa ne se aden o secret ne de tia tumi gina soche sa no se o mebo ko no se ene omo no nsu bi na omo obo ye no ono nsu hu so tumi kachika ifri ho no akam addiction acheno ye opia wempi eke no owura ya mekan oyobia oye very well known ewo Ghana ha yeah ne krachin be din komo ne krachin be din komo sa wote se kejetia engage wote ene eme wo kejetia na no enya fidie so na meka se ema ene meme wo edwa hodo no oma edwa ho ban nya fidie ya so oba de tie ma mimusa minuanom ma ewo kejetia se nansan na megaphone bi ya yede ya announcement ekura nipa da seni enam kejetia mu dawro ben na sa nipa no obo dawro ben na sa nipa no obo dawro ben ena sankofo na de megaphone enam kejetia dwam dawro ben na sankofo na ebo kejetia in fact
mpanyimfo a ɛwɔ Ghana ha mpanyimfo a ɛwɔ Asante man mu ɛnsɔre ɛmfa wɔn nan si fam kyerɛ sɛ ɔma nhwe ya nipa bɔnfo asɔre ɛwɔ kagye tia so yɛtwam wɔ Yesu din mu ɔde ɛtena hɔ na twam kɛkɛ mese sɛ wɔn mu ammɔ wɔn homene so a nipa bɔnfo asɔre sɛ woyɛ panyini na wɔ edwa mu a mɛsrɛ wo sɛ moa momfa nto mo ho so momfa mɛɛma sɛ mowɔ bi a momfa bi nka ho ɛduru anadwo a wɔn mo mpɛturo ahomakye wɔn mpɛturo awia ne anadwo wɔn mo mpɛturo moa momma mo dwa ho ban o na yɛ mu dwetire baabi a modidi no mo ahwɛ yi a nipa bɔnsɛm ɛne abonsansɛm ɛnsɛmfo nkwaseadwen a ɛwɔ abibifoɔ tiri mu nti bibini nua bɛyɛ yie ne nka gwa wɔde bɛdiw bibini mpɛ sɛ ne nua bɛkɔ so adwemfi ne adwembɔne nzio adɛn ɛnɛ nyɛ fire day nti bɛmfaya yɛfrɛ wo sɛ krakye Pache yɛfrɛ me Yaw Awusu firi he na bae Pache mfiri Kotokuo ɛhe Kotokuo Pache atwuma mponua Kotokuo ei Kotokuo nkyɛnkyɛm so wɔ hɔ Pache ane wonim Olumai Pache wonim no wɔn Pache minim obi a fɛ Olumai wɔ nkyɛnkyɛm so deɛ nkyɛnkyɛm so wonim nkyɛnkyɛm so Olumai akwa tenten wada so wɔ hɔ Pache akwa broken heart je akwa bi a wɔyɛ drugstore pa akɔgye Olumai gɛ pa ba broken heart chi Olumai o nkyɛnkyɛm so ɛna wie mekyia wo o papa mete wo nka kyɛ wate ya ma mente wo nka wate Olumai me hu na ɛbɛ san ma me ra ho because mka sa case na yɛ salasi na yɛ sa case no Olumai case no ti udi Olumai mema ha frɛ me wɔ phone so keke me na ho ha ho obɛkae me Yawusu ɛde asɛm na de wafiri Kotokuom aba yɛnim ha na wie Pacha awia die asɛm a ɛde aba bepio ha nyinaa ɛdi kan mekyia watiefuo nyinaa ɛgye so na mekyia mo nyinaa nso na di adima bepie ɛwɔ Tech FM ha ɛne awia yi ɛne sɛ ɔpani bi na minati fie yɛfrɛ no ɔpani Kofinti na pamcho we di enye ya adwuma wura o we ye Kofinti odna ne te hen Pacha minati Kotokuom Pacha we ye Kotokuom Kofinti enye o Tech adwuma wura Kotokuom Kofinti nti wo boni din na ɛyɛ afa Kotokuom ka ho bono Kotokuom Kofinti wate ase Pacha mate ase to aso Pacha yo eti mrebi na ɔka kyerɛ me sɛ ɔtete na asase ɛbɛyɛ 2 years ne fie minini na ɔsɛ ɔtete na asase sabe na maame mo nso ɛne ma di nkɔmɔ aka kyerɛ me sɛ me sister ɔmo ɔma me wuye na ɔmo ba ha sei ɔmo ba Kotokuom ɔmo ni gye kurom ha sei nti ne kunu yɛ sɛ ɔmo pa asase wɔ ha dɛ ɛmfa ma no ɛwɔ Kotokuom enti ɛhɔ am ka kyerɛ sɛ na nanso aka kyerɛ me sɛ ayɛ ɔpani Kofinti Kotokuom aka kyerɛ me sɛ ɔmo na asase no ɔtete nti ne sana te ne sɛ sister fia aka kyerɛ nsa de a ɛne mesrɛ no ɔma me yɛ dɛ me nkɔbɔ na maneɛ ne sɛ ɔbɛm yɛ bia yɛ dɛ ne yɛ dɛ ne nsa na sɛ ɔpani Kofinti ne yɛ nana Pacha ɔyɛ nana but yɛ tu no na ɔyɛ ɔhene wɔ Kotokuom hɔ Pacha ba se sei ɔnyɛ ɔhene bio Pacha okay to aso Pacha enti ɔbɔ me ma mbɔ maneɛ san no ana me yɛ dɛ mbɛka kyerɛ na ɔsɛ o ɛne san te de a Soviet no on Soviet ni na yɛ dɛ ɛbɛba nti ɔba a yɛ bɛsi bia no mɛte ne nka ana msiyo mate eti da no ɔmo baayɛ no ana ɔfrɛ me ana ɔka kyerɛ sɛ ya yabo na msiyo na ɛne san te de abade a ɛne yɛn nso yɛ ba hɔ na mkɔ frɛ maame sabe na Mr. no so de agya me father e frɛ no Mr. Sapon ɛsɛ ɔno yɛ bia ba sada no otu kwan to ɔka kyerɛ sɛ ne san te de ne yɛnkɔ na yɛnkɔ ne yɛnkɔ nkɔhwɛ na asase no de ɛpɛ no yɛnka na nyame charge nso na asase kwaye bi ɛbɛn asase no ne papa ne bɔhye a saa kwaye no yatɔ nti na de pɛ sɛ yɛnya de ne kwaye nyina bɛbom community pɛ sɛ ɔbɛyɛ project kɛseɛ ɛwɔ Kotokuom sɛ ne bɛyɛ a emranteɛ ɛne maba wo mo nyina de ɛbɛnya adwuma ayɛ wow nti minister no ɛka kyerɛ saa na so yate nti mbɔ ma me amaneɛ ntem pa na ama me to antwɛn na ase ɔno yɛ sɛ sanate de a ɛne yɛnkɔ nyame charge yɛ kɔkɔtɔ ɔpani Kofinti ɛne Soviet ni no ɛwɔ hɔ a saa brafo na no motete asase no
na pesi se afia afum mfie mienu ani na pesi se ya ntom se kan akora wo fom se ya no ba dwuro na duane ntimi nso no mo de te na nkasa aka aboa no se de be ya duane bitime gina ho so bia duro nteduro na se na ya bo ana se ya ma ba na mse ya ne no se ne se mo wai no se o ya ha sei nso bo kire ko ye no no mu gina na afa no mo ye de omo tete na se yo te ne se nana kwaye ya to nti ehia proto a ne kwaye ne bebom sani ebe ya project is the person wo ye no obetimi aye amana ye kama ano si yo wati ne sani tele ne yemra etu uja so vie ne kwa wa chire ano pani ko finti no ne ye de ye nyina ye de e ba baabi a ye ne kwaye ne de e bohye no ana ye de ana ye chire wo ano si yo we de afekwa na wotitinti no we de proto enie idika ka se pe 4 prot e ye proto 9 ne ka se idika de ye pe ano yi ma ye 5 6 7 and 8 5 6 7 and 8 na che se sa baabi oyima mo ne kwaye no ben monye ho nkrata bia esefata mame to aso bachan etina 5 no kra na oje kitwa bi hyenchen a wo ye 5A nti ye se kire kra nsen be ya anke ba baji ba kana ne de ne atua ni nyina aka de de ama no ana siyo ana eja ye no kan wi ye esabe na wunya enya hwe na wunya sisi pila enti no wo di number no ana ma nti ho na afre Soviet ni se Soviet ni ye emra ana Soviet ba ye no na wo yi daughter book bisa a wo no na since o de pen a sketch a wo ma numbers no nti wo kire proto wi ye na Soviet ni ye no se ha ene ye ni 5 6 7 8 ana ye de enu nie ana yi di kire ye to yi di kire ye no ana wo so fre Soviet na ba yi kire nyina ana hu se ye proto ye de enie ana eja ye di eja ye ne de ana ye koy ana esi na oba na this can be the amam nti the pressure kra my sister no my sister se na be ya this can dey ebeba se na be be akoto pillar dey abesis because who here pillar dey obetumi dey ababesis ni ntem e dey amayen na si yo yate tene ne kasa ye na ama se nsa na tie dey a ye nya dey a ene ye mpatu e wo hwa dey enfa dey enka ho na nye 6 ene sister okay ene ye be kwa akopema because for ne dey ebom te be kwa akopema se bi obenya 2 ho dey e dey aka ye ho a aneja imba bo me bo amane to bo amane na o ka che se o ene sanite de ibenya do ka che me no na ka che se ibenya me si yo matin ana wo de 3 and 4 ede ka ho ede mayen ana wo ye se ekwan kura na eda mu na ekwan da 3 and 4 5 or 6 ntem ana sanite ekwan kwa 20 feet ntem ko be boy ma de ama na emo ye kesika ka na si yo na yo yate ye da ase ana eja wo de ka ho de mayen enti a kire ya na ye te se emi se hono na odi ka ton dia magidifo asore wo odi ka ton amo mo nti na usi pila na no motu usi anomotu nte kofa woni omontem akasa bai sabre wo kan nyina wo nka sika sam na motua musika no di kire se mudi nka kwaje 5 6 7 and 8 mutua aka but you can man half sika no half yes ya na ye say sika the can man 6000 60 million okay se ne be ya se obeji pipa ne baya na nke dia ka de e dia so ne so okay ana eja Mr. Anka so hia tu no ana yi san no e de mayen to dia no maye pe ana gujifo meka se gidifo no ekoye omo ne omo ntam yi san ti gidifo kwada omo afi be ka asem metena asem no bi se ne be ya me dansini e wo Mr. Sas na me nti wo frɛ me se me so me de metie bi na me ye to no mo kan amaka nti oni na kofa ye ne ntam akasa e de ba na nim sa do bi dia na akoye yi senti na aye ne ntam ntokwa eti e ba san no na asa akoye nwinwi na okese ne sanete de na gidifo no wo se omo ma okwan e wo woni mami yoduro wa asase woni ne bohye nti omo ma okwan se na be ya obenya kwan free ka kwan chichim so kwan no ho e de awuram na wo de na wo tete no omo e de omo mo achi so de enya kwan de akoye de akomo prot so na da ye de tuo na je kan nti ho anes da bi ana aze se pushi because de we a wo si ya de no emwa na da ye pushi ye na ye ne so vie ni nso na sabe on nso santo no ye adwuma panti no nya ne de e kasa na se se na ekoso na de na ye ne yenti ase ana so vie ne kasa e to ne kasa e no ka kire sem ni nyina na mu tua half den so ni nyina ne sa de ye discount man ska de ne de nyina man no ma tua complete money o tu ni ma ye no pe ye tua ska nya 18000 bachani ede man na che se 6 ni nyina sika ye di amano okay to aso ka se so vie ne be pipa e di amayen ti so vie ne de aka de o ka chance bia o so vie ni wonti ye ne so vie na ye de ene ne din sa o kwan ye nsafa so a ye sabe ka proto mu pipa
nti sa tu na amaka no onyi fo kan ya amaka no eno ne ba se ne san yete de a ene yesu epe honom na sales plot honom nti kon be fa so abenye tu amaye no onya mfa maye ana yesu yo neja ye ti wa ne ne ntokwanto kwa interview oba o mafie na ne wotwam pa na wokọ saa te na ne ehu no ana aja ye Soviet ni kasa no Soviet nsi wonna akasa ntona akasa nto ba be yitu ne de e de ho de e de akan ye ho ne yesu yo na je se baabi asem no aba ye 2 ne so pachane ye 3 and 4 no I don't have problem aba na emom 5 6 7 8 ne de problem ni ho to aso enti se asase mienu ho asem ene ye kan 3 and 4 ene ye dey nti Soviet ni ba ye 3 and 4 sanse na ejidi fo ndi ya amaka ntino ana obebe yi Soviet ni ba ye no ai ne kan ye no ana obebe yi 16 and 17 na sese no Soviet ni Indian 3 and 4 na obeye yi di kan duma ye eno afiri ho na de be ye nie ebla Soviet ni ba no pe ana mka che ma me so muni kan e wasase ne so Soviet ni humia ba bi kro twama ye no ono aka be point se ma be kaya nti me mo di kan kura na Soviet so pack ye ne guest house bi bo na Soviet ni ka ko pack ne kan na wura guest house ho nti ma me ya no so no ma wo de muni kan Soviet ni wura fi kura medie obekai bi ko me na tifi a ana me nso mini no na Soviet ni no e ba nto ba ma me di kan wo fo asase ni so ho na ohwe ma me di na mti o mu a be 1 minute to 2 minutes ho na me pio wa no wa na me sinya ne mia no na se ne ha ya ho no ande ne nsa e point be ko na me se no se o 3-4 ne de o sere yen e ho die entimi nya yi ntina sa de 16 and 17 no o de kan no so ene anyway abomu di a ye ni how bia because ina asumdie ana yepe ana eja ye jeye ana ye ne de kasae ne man kasa na te dia ene nta te dwuma so na so akasa dia ene won ko pipa ye de emfa mrein ana okoye e de bleye enti be ye 2-3 weeks ana nana pani ko finti kotokuom obaye na so enka de mhia sa de mhia o kwana abo piji kwana no ha yaw se Soviet ni so abai tu na mamo se sa asumdua ba ana msi onana no kre asumdua ba se de bibia ye eti hona owura dem bia ya ba ya na hu asa watam akonya sa de besi hona se ya obra be ha di o tu fra me na ya be ha di o hana be point me se wo de aha ne hana kadna so na hon de ni hon ye ka se ye pe intimi da me ya akora mintimi decide e man panifo ha ne Soviet na ba tu na ka ho de ene no ano no intimi decide man panifo ana Soviet so be yawie ama won so ate ase de a aka che me se Soviet na be yamanti asundua ba de a ene mini ha obi abiem ana eja etwentwene ho a afa de akirei yen san konkote a ye de na ye toye no 4 no waton e de ama obi watonton ni nyina 4 na asem ni ho no ni nyina watonton ni nyina ama tu ni nso a eno nso Soviet ni be kan ho nso eno nso wasan ye se wo so waton 16 and 17 nso eno nso waton ama obi kura the machine akodwi so ama si 6 process ni kura obi nso si 2 room so a adu lentil na me heda ko check me ko na ni pa na me visa bia ko beka chin pa se on stop once am ko ni pa na de o da su esi o process ni so enti no maba ha se ya bi de ba ha nyina ne se e pese mo ka bi mayen ya de proton de ka se ye pe na eno an ye hia on fa ye 6 plot e mayen pa cheninti na 5 6 7 8 na asem ni ho pachane na mwanya sa 4 plus ikura dada awie no opanyini ko finti asa akoton pacho asa aton ena 2 na eye 3 and 4 asemba ho with gidifo ena Sofia be 16 and 17 e de amamo se na ate ase na na akasa asumdua ba eno nso a wasa akoton pacho nso asa aton and they say mu hiam plot pachane 5 6 7 8 16 and 17 pachane adai dientia opanyi ko finti mo afre no onie mon fan krata no e ma me hwa de krata okay arafo mo amo monitor show no TV ne so no mo mbra TV ne so ye de saprai ene ye de akwa akoto so sa mo hwe saprai na
5 6 7 8 no enu bom ena kwan edam ena 17 16 enti se basa abeye 5 6 7 8 17 16 ni nyina akora san ba be pie baabi baako enti ka asem ni ho okay ena sa prime for afia poma upoku egu ho pro number 5 6 7 8 16 and 17 block AA atwama gogo stuland into bracket kotokriom session atwama mponua district ena egu so no enti sa wo hwa sa prime na ese true faith for hyase ho true faith for hyase ho omo na akasakasa ba ye do okay enti 3 and 4 ne de ye nya amfa ama wo mo eni ekotwa 16 17 no eno na eda so do oba Facebook na YouTube ne so na enani ebomu asemu ni ho yaje atum de asamba ho yakoyi mienu sa de akaye ho eye den na de asem ni ho original da ne baabie yesa ton de asamba ho a yeyi fofora ma ye ne asa akoton obanyi ko finti akwaba yewra o hote sai yankopon da roma me hoye na muso yankopon adom de jase unim ya wusu pa cho ni no pa oye mo fase wo fase pa cho ise fie mpo ni fie okay asem ya krachi yi kan enkade wo fie ye na edien na abanti ade aba fie ni asan abo afri fie unchire mu ne sai e wo wure ya sebe ho me da asimira said oda makai no me di ni wo pani ko finti kotukum na de wo mu ne se me wa asase da sa bia ye kan chenchim so kwaso kotukum chenchim so kwaso na me di ka me dua atik ene chensu me dua kuku nti tik no na ekoba se asorefo bi so mu hia ekura be 2017 no mo pa bia asore na mso nyame adwuma de eye na mo ye kura edi hia bakuro no ene me ko twa bi de ma wo mu sa me na me ko no enti ani mu tik no ena me de ma wo mu na kakakra ho ena me ko no ti ko no so ekoduru bre bi sabe na ma ho odi nsa me nya hwesefo sa me so sabe o na galamse so etu asete wo ho o pe bede ne kwa wunya na wo bi nsa ni pa ka chem se wo wi kokko no so bi o na me so me nya wo bi o behwe na me ase sa na ti ane da ho a me so nya me nti ho nti ne betete ne prot edi kada me nya sovia nti me kofa kuro no mu aguafo adekwacha sovia wo kuro mu ho na se wo sinu ye na che se ano odin na me ka so wonya nti edi ka kura ase senka ye tete na senka ye no me ka ye no na me ntimi na me ja gu ho nti a kirei na me ba na me hunu madam fo bi no ka ho ase no se so ne yonku bi ye sovia nti o de na ma me frɛ de me nya no ye so wate onu bi hia to onu hia ye na o ye sese ko hwasa ase no na me na o so sabe wo ka timi nyina akọ ne ekọhwe no ye se be ye so adwuma na asabe ya mo so me wo faasi me ne natifiko no ono so aka se ne maame ne mpodi nu akuma sese ne maame pani baba ako wo se o mo pasase no mu kra kotobi baabi aye kotokuo mu ha o ma kotobi baabi na wo so wo pe ebi asa ato aka ho na mse ya be de no fe na mbetete enti so waka de a matene menya sovie oba be ye adwuma enti oba be ya me di be mamo ana o ka so ohia nan na asem ya mo na me said me ka asem me kofa sovie na ka me betete na sovie no e kasa ye na esomtima ntimi ana me jae enti a chie de no ana oba ya me be hye adwuma ni nyina ase enti ya tete no na ho fa si ka se di nua no se on top plus 9 na mse mate enti do kwase mi etwa men ka ne tenten yetwa 5 6 7 8 de mano na mse ya 4 no aboka yini ana o se nana mini ane de nkra kra ba se wo pesesi ebomu
city bia na ba bia de bom nam so sa efe na me sha ase ntu aka mebo survey na mane mini survey di nyina so sabi kro no yantim ye be ye adwuma na ye ko enti me fresh survey na nam se gu so ayetete enti ni adu sa 80 ho enti ye nam ka che se survey wo mu asin ka age for no wo mu si wo mu hia for no pe 6 bom na survey so ane se afi ni etete enti yan ko bia so ane ko straight 6 se twa no ye 10 11 12 13 14 15 tiye la kacha nana wo mu dia ne 6 ni nti bo mama ne se wo mu dia ni enti ya kwa na me fa mo fa so na kacha se yaw sa wo se 4 no mo mpe enti ya twa se bo mu nti kokohwe na me ko enti wo mu me ba ya no na wo kacha me se wo sisi da sam ya mo so wo mu ka se ya mpe fo no pesesi no ewura mu wa me ne wo wura no ye adwuma no ana owura bi tu moto se ono wo fa se wo mu pe asase ni bi afie ne yetete se be so ehia sika enti me di sovia ni nyina wo mche wo afuom wo ana obeto 7 8 that is say 4 no cry dey asakọ ka 2 enti ya di 2 na ma owura no ana ye nse ni yetwa 6 ama mo ye 10 up to 15 ni de ye ni asembia na ye na mo fa so be ka se 6 no ba bi ada ne yempe ne yepe enfofo no ano na abeto enfofo no enam se yawo minim se ba beto enfofo mo so wato bi mo kan chem se enfofo no wa beto eti kwan bi aso no ebi kura na no kura bi a ye bi beso so mo man kan sa eti bu ka se na no wompe no na so via bona man ne gina so etwa se so hwe plan no so a sesi no eda so na ye no me ka se so o mo anya ene enfofo no ne de anya de a o me je plot no menye ne da bio ese bu ka ya no sabe ye pesika ya adwuma ehwa na obi abeto 7 and 8 sika de ma me no so via no ho me kwa di bi ma no se ye nyina ho sabe papa yi enti wo so wo pe ya twesese no asase kro no a wo so ka sa wo pestiti bia ti so wi mu kra sese di ka no ya mo asase no wo hwe plot ni nyina sese bia di ka bia ibi sese bia ebomu kra ni ho e kam de no ho etim konkoje openi sese bom ebi o sese bom no sese bom ebi kai 43 44 41 42 39 40 37 ono bom na fe ya tete ene biem sa wo ho fe ya tete etu oka ya no yentimi enkofa to fi se fe na penifo se sabe ya na ho ano ne de sane enti woka ya no no woka se 8 no aye 4 no ompe no ne ompe sese bom no ya nkochiri ya to aso sovia no aye adwuma no start 10 to 10 no up to 50 years sports nam ka chen se be ma mo number ni 6 na mo ka no ni ya no na obu cha se wo manya enfofo no de wo ho no a omu mpe 6 no am sa na me mu de bio na sovia yi kura no wo ka chen se dana omu se ye pe 4 no mu se ye pe 6 bomu ya ko twa 6 na ma won enti ya wi adwuma mpanifo asem nyina ni omuje asase no January 2023 18th and 15th May 2024 ana sovia yi frame wo frame na wasnana project de man crofo no eye domuka se wo mo empe no ekotwa bi ma ye twa bi obuse empe no na makwa akohwe na sa enfofo no maka cha se sovia wo mo se enfofo no wo mato mesubinim wo ma kan kire me na mo dia ko ban se phone na de ma mo no a mo so bon pe no wo bi atobi eti 6 ni atwa ma won eti no wonka no mo ko fa 6 etu na sovia na kan se wonu o makwa akohia enti one wo mu a wo mu beto ye na atua kan be kasa no ope ba bia ma won ana mi ja ma na sa so ko kan enti ase be ya adwuma me de me da sa asumdua ba fie etu wo mu an wo so woni mienu kohia na ba ko de enti ase ya adwuma ba ko enti ase ya adwuma na so me nko ho nti mi ko ya na busa wo mu na ba ko ya se na me de me mpade o che me no masase na me baaye no ano me be to ya metua ye no ye no na mepe ana me fra wo so bia ka che so bia wo ko fa manso aba ye nyina no ko benko wo mu se empe 4 wo mu ka se empe 4 no anmanu wo ada no a na nipa ba tu moto ebe fo mo beto mienu
Ani e ka se be twa mu dia ma fe na ye adwuma no so awa se di ka no wo mu dia so ana so kan cho no mfa ye no ana so se ye pe baabi a e won fofo na so minisa fofo no mato me so sabe de imagine sika nam so a obeto ado me tim ko kasa fofo bi antere no afie o ma nam sa na Sofia na wo kasa na no ensiano na ba endai o mu se empe de kwa wo mu ana aka se 1716 ya no frɛ me on the 15th May 2024 ana me say na mu nia na wo sa kan ho ana so me ntwen na okay a be ma me wrong numbers na be ko fie wo kwa wo de be ma me ntida no adwumre na de chia adwumre ana wo frɛ me na ye say wo di 16 17 Sofia 16 17 obi ato ato se ne pare credit card beba no ya sa plan etie no so obi ato 16 17 no na wo kwa na Sofia de be man so na akɔfa abai me ka kire no ani se di mu na mempe se de mo se wo pɛ no wo bi ato ama obi kura sabi obi ka so obi esi baako so kura dan oh eti mu se sini wo ho eti mu asomdwe mra na mo mfa ye nyina ye kuro ma ye abusua maka o mu se ye nya de wo fofo na msa fofo na no de so kura enu sesi no na Sofia tu no akɔfa ye no obi ato dada ehunyo papa madama mo ba ya masem nyina ani eye nokura se Sofia koyi sa 16 17 no ma owura yi no oni kra chi hia ai ka kire de se ye the 16 17 amamo o se ai ene ye se asumduaba me pa cho Sofia no man ko wobi aha woni papa yi ya dabi Sofia na fra me na so no kan 4 ana se na 4 no wo kan fa se 78 na se na wo kan ya 2 no aso de kan no ni ohin na se 16 17 Sofia 16 17 no wo bi eto eti hunyo na Sofia ana won kan mu ko fom de sesi no ye twa ma wo na da ho obi anya no hwe eti 16 17 no ni nyina de to obi ato dada me ka che Sofia no ori de me nyina sha kan che se ori de abi sha se ebra Sofia ne ka se wa ba be hu no na kan bibia na me ma krom wo me hu ya no se Sofia ne se wa ba nam so me hu de o ka se o ko ka chera me na ja ne de no nti a chemu no ya se me de Sofia no de kan ya no mempe de me beto ye no ano ana me pe 7 na 8 no 16 17 a ye twakora ka ho no sabe eya wo ne o Sofia asem kire se Sofia anywhere ni ye Sofia akwa banso ene de aba but sa Sofia kro ya no sa pran ye fia poma poku ni din wo so ya ye sa pran akova sa 6 plus ya ye ka ho asemi e de ama afia poma poku do sabe ye twa ade a enya sa da no a na ye betumi aye sa pran enti bra Sofia no ebo wo sa amane ene sa pran no odinka akoye sa pran na ansa no obo wa amane ana odinka bo wa amane ansa no okoye sa pran ana wada Roma sa pran minim edin krom de je ya no so we mbuku no mu a nipa o je ya no ya akra asa meche na de woni nua a macho Esther o hwe mbuku a obi abeto edin o mu no ni date Esther intima no Esther's family etidin kro de ba ye plan no minim re sabe se ya travel maybe na ye ya Sofia no akasa ene no kwa ye sa pra minim re besi na mi hunu kura se edin se kosi se wobodin no before God a man mi nya me amesom no me ka to ni enti sa pra we wu da mi hunu da Sofia no anabusa wo mu so mo me hunu da mi hunu da mi yina wobodin enti se see a 5 6 7 8 17 16 no eni hobio mi hunu ho aha memi na mebusa se eni ho enkrofo age enti sesei wasa ase ni nyina no omo de ensia no eda ho mente ho 10 11 12 13 14 15 acho da ho me ye ho hwe ye ko ne sesi a ho menka mentache no do mu ja so ase fofo no a akọ no a o mu anya no de o mu mpasa ase no anam se ese nso de mo so mo kan ye na mo so mo mpe no obi ato mitimi sa fani pense kan koma no anam ya nunti wani ma mi boda ruosa na de okoto asase a sabi o no asa ato am obi e ga to foma so etimi ra mi sabi
matra kurom ayɛ pani mfie aduonu na memfa nsuo nyina m'anim so nkasa nkyɛ me wura deɛ ne ne pɛmpo na kampasere ɔsene me enti nukura wɔ mu no Sophia ho te sɛ me adomo me ho yɛ pa ada no akɔfa saa problem wei nyinaa de aba wadaroma nkyirem bebree wɔ hɔ memfa problem mai ɛne sɛ nkyirem wɔ hɔ nyinaa ne sɛ ɛyɛ opanyini kofinti ona ɛfam sɛ menkɔtetena asase ɛwɔ kotokum ɛma no mene no kɔgyina so metete asase no metete no na sɛbi sikani hɔ nti obi brɛ no kakra na ɔma me bi na mede ayɛ adwuma nti mo hɔ a yɛ adwuma no na menua yi ɛbaeɛ sɛ ɔmo pa asase bi ɔne nana nti a ɛbaeɛ na ɔmo pɛ 4+ meanwhile so woyɛ adwuma no a wode kan ɛdɔto no pipa so ansa na wowie a wayɛ proper side plan no nti pipa no so ɛna mede kyerɛ ɔmo sɛ ha ɛne ha ne ha ne adeɛ ɛwɔ hɔ ɛkyire no mo yɛ sɛ saa plot number 1 2 3 no hɔ nyinaa yɛ saa gyidifoɔ no ɛdia nti hɔ deɛ de hɔ ka ho a ɛnyɛ yi ne mo menkɔ the next 4+ no so na memfa mo meanwhile nso so no na ne opposite side no hɔ yɛ mfofo a yɛntete hɔ nyinaa nso so ɔmo sɛ ɔmo atɔ me de kora de na menim na nantia ne ka kyerɛ me sɛ ɔmo atɔ ahanum nyinaa nti ɔsi nya plot a ɛbɛn ɔmo deɛ no tobo na nantina ne ka kyerɛ me ɔka kyerɛ wo sɛsɛe ɔka kyerɛ me sɛ menti kurom hɔ na bɛde me nso bi akɔtɔ asase ha me kora me nso fufu ɛyɛ ɔmo dia ɔno na de makɔ kurom hɔ ti bibi a meti hɔ bi ɔna ka kyerɛ me nti ɔka kyerɛ wo sɛe na nanti ɛka kyerɛ me sɛ ɔmo pɛ plot a ɛbɛn ɔmo fufu no na nanti nso se onim da sɛ saa mfofo ne koraa yɛ ɔmo dia na abranti otu opa mo mi sa abranti sɛ ɔka kyerɛ me da sɛ mfofo no ɛyɛ ne dia da na ɛdɛ mi hu ɔnka kyerɛ me ɛdɛ mi hu sɛ mfofo no ɛyɛ ɔmo dia nti me metete na 4+ me kyerɛ mu awie sɛ de ɔka sɛ ɔma me ba hɔ no ma no ama bi ɛkyerɛ a me yɛ adwuma no no yi no nam sɛ oh abranti okra deɛ me yɛ adwuma no me hu no ha ana nanti ya ɛbɛkyerɛ no saa plot 4 yi ɛwɔ ha sɛ da de no so no na ɔmo sɛ pɛ another 2 asan aka ho a ɛbɛbɛn ɔmo mfofo na tie ya na me ka kyerɛ na nanti sɛ nana once a 4 yi odi amomo ne deɛ yɛmfa 2 na ɛtoa so no ɛmfa nka mu na ɔmo a wagye ɔmo sika sɛ ɔde da 2+ na mom yɛne ɔmo nkasa ɛna ɔyɛ sɛ oh ɛne me dan wa enti ɔmo gye kra no nyame anim ni menim ɔmo mehu na mehu ba menim ɔmo number na nanti kuru ya na di ɔmo nipa mienu na telephone numbers ɛma me sɛ gye ɔmo number na firi ɔmo na no ɔmo nhyia na ya na ɔmo mfiri saa ɛno so na 2 no yɛmfa nka ɔmo 4 no na ɛnyɛ ensia me kura ɛne yɛ mba na me behu sɛ 4 na di kan kura no yɛatɔn me ba ha nyina menim sɛ 2 no ho asɛm a me convince nkɔfo na mo free so na yɛde akom de mama na yɛsi so that particular area no ho asɛm na me menim sɛ yɛ ba bɛka not knowing sɛ 4 no kura nso yɛsan atɔn nti na mpɛsɛ mbisa na sɛ saa 4 no kura mpo na ɔtɔn yɛ no me ɔso ne sɔbe a me na me na adwuma yɛ ne pipa ma no saa first 4 na ɔso watɔn kura no ho na yɛ pipa ɛdema saa nkɔfo na ɔso watɔn amu no so enti wodi nkɔfo yi namba ma me kɔ nwura mu ayi krom hɔ na me frɛ ba ko na me nya no na me ko gyina na me kyerɛ sɛ na nanti ɛde ha 4 ama obi nipa ne sɛ gye 2 aka na there is no way sɛ obi bɛyɛ project wɔ ha na wo one plot no wo de aba bɛhyɛ mfimfini enti tiaseɛ ne firi hɔ na me asase ne nyinaa bom because weni na wo ɛkwan ne dantem na wo yɛ aba ne sei me ne nipa no kɔ me kan ya no tiaseɛ no so wo de wo kan de entiaseɛ yɛ adwuma mi wa me kɔ no na ma print side print ne bi agu me kam ɛhɔ a ne nipa no ma me 200 Ghana ana me twi ne din gu side plan plot number 10 so me hyedi wo nwura mu hɔ a ɛna me de ma no ɛma wɔn no sɛ nipa no entiaseɛ yɛ adwuma ama wɔ firi hɔ ama 1 mfa sɛ baako no abɛka mu deɛ 4 no ho kora ma mfa sɛ right now ke nya 5 ɛwɔ hɔ na ka nipa baako a ɔsɛ nso metimi convince no nti wo de ɔno no ma no plot 10 ɛyɛ pipa a wɔgyeeɛ nti ka nipa baako a ɔnso bɛfiri so na ɔnso aba the next plot 11 that side hɔ no ɔno so nyame yɛ adoma menya no ɛne ne kasae mede ne kɔ nwura mu hɔ yɛyɛ ano ka sɛ o de meka no wode ɔne nana mede oni mede adwuma na meyɛ nti ɔne nana mom ɛbɛhyia na ɔmadi mu nkɔmmɔ ɔmdi nkɔmmɔ no wie ne sɛ ɛsi ne sɛ ɔbɛba hɔ a ɔbɛba hɔ na me sɛ okay waka mate meanwhile so na madi kan kyerɛ mma yi pipa no ɛde ama wo ayi saa de ti wɔkan metime yi no ha meyɛ side plan no me for the plot numbers ni nyinaa de ma na sɛ plot number cc na meyɛ ama mu
wan ka hwe se menye mom na me ne nkofo ne nkasa akira me ye bibia mo mu wie nkofo ba omo so mo mpene no ba ko kra de wa pene ba ko na ne mpese obepene me hu ya ne se afedo mu nyina empene so na me yesa na te dia ye mpetam ne no mu nyina nhie onwura mu because mo e simple na me ye adwumo baabi me jade na me ye tuka meba na entwen me na ntima ntwen me okurum me beduru kurum ho me bes na nakọ me friend na dadin friend na mpeke me call ade chinye mum ansa na beka se ono betwen me a na msa nti na wo kọ na me frɛ ebi kwa na nka wunuru akiri ka betima ba me asobo asem ho but me frɛ one fi me se me ba o se bi na sika wo motom se na sika ni motom me beduru kurum ho no obi amfi me na msa dan mani na msa bae so nti de ekoso bia me mfa problem bia enti odi 1617 e ka wo mo ho no wo bo na nanti amane wo na nanti amane a metima yi no me fun yi so e de a kire ana me ka say wo ka kire na sebe na me ka so via so ye nyame nipa de a wo ka kire 1617 no e de asa na no kan wo fun no so nana me ka kire na one pin nke be de mako ipipa me ka kire say man so na akofa ba ni obi ato na eye de na o so koye paper ma o mo na eye de na o sa de nkofo mienu number ma me say me nu mu nkasa no mu mfiri na wo ma ye ka no de wo ne kasa ye no ono oji port mienu 7 and 8 wo ka asa no wo ewura mu ho otu moto ba ya me pacho no nyame ani me de adwuma na me wo gigi sika bi enu ho no krampo na me gina so wo ka say wo si nwura mo wo gisika na me gina ho otu moto ba ya no obi tu moto ba obehwe asase me ye draw ma bi wa so draw ma me ye nyamsumni but asam hyianti ana me obi eye bibi na sika be na wo sika be na wo na me gina ho bi me no na ye adwuma ana afia ne ya hye adwuma na se ana owura yi ba odi moto odi na wo fa ase no asna ne pegi wo muko bukan ni fie na so ne ya otomu salma ba ho ana eya sasa na nanti wo de normal mienu ma akrachi mienu ben enipa mienu normal e ma akrachi sovia me fa de pa mienu number bia ma no on red anya plot number on fa nipa telephone number mienu ama me se men koshi mu no mo nkasa ya no de no ano wo makoshi ho wono ne menka ho wono sovia no ka chem se wo mu se wo mra ntu ne ka akọ na menka ho my money ka so mra sovia omunim no mafre no sovia na be ka se wo se wo na wo ya aduma no me ka chem so mu se pensia no na ye twensia na ma wo no mu se enfofo no se wo mu akoto enfofo no o de number nipa mienu number ama krachi ya no ye sese no fof no ho anipo fo no nipa red ni boy ba ko red no wonu de adi sese no ma no ana de ya ka no so ba ko ka so onu le to mienu no 8 and 7 7 and 8 no onu wo fa se ne to e enti do ka so be hu no wo mu number dam de ma no to ya no fa no ka o ka se o ko hu o ma ye den number no wo mu ka sa no se onu na atete port no na menya bibi ama no ndo no kwa akohia aha dabi wo cha se wo na watete obi aye paper nto so etimi nya ama wo na na ombeko ana wutu ka na akoye na akoye na asem mekra me nko na mse de mi nya kwa mi ntimi no nko ana akoye na akoye na wo yense unu o makoka na boy kokko ne de na nko ate ase de sesi no o sesi no de ten koma no de nko ate ase ne ba akoro na asem aye basa na mse ono boy no na asem edin edina me ka cho se anka yan twa ne etimi kasa nche o na nko 6 no na boy no we difficult eti sabi na mnyanko okro mo nti achie na me ko ho ana mu boy no me ka ros na me de sovia be che me de mempo me mo fast me pe ono so oba no ogina mo no fast no eti 78 no ase ne ye ka eno no hwan ne koyi hodema o mo 78 no ne wo fast de do me ni sovia o ye adwuma ye na yi ma no 78 no ebere o mu ka se mp4 no no ho ye adwuma ana mka so mu se mp4 mu pese se bomu danwa ye twa no ana enkrofo no eba beto mienu wo bush enti 7 8 no ya ye ho nkrata de ama wo mo nipa ne wo faase no ya ye ho nkrata de ama wo me pa cha ye nkrata ama wo hwan de ye me na me ye fi se me de binim se o beto firi mi ho enti ba ye nkrata ma ye ndan cha de ama wo wo wa sa prime ni bi me pa cha an na de na wo ni sovia na ye adwuma na se bia obi kura eba beto asenka no sovia ne bekasa amanipa no wabe yenkrata ama wo mo wonya sure se wonso udi sie na
ukwayi honum bi amanti ena ma wa mo sofia ya mane enti wa na ade manso papa manso no de ye hwe asofia de ba efi se menu na ye adwuma no obi ba be top plot abi na onime wo de se me fa so adwuma yini enti so obi be top plot no me ro bo amane ena sabe se ho bibia so side plan no wo ka so ye bia obaji 200 eti dudu no kra be sine kra omu ye sa plan ena ewo ho eti sa na yi de me na hye adwuma na se ena omu ka se penan na me fenso nyame mu nkasa ena na no na ne eho no mate ase sa nan ni mu no ene asan koyi mu mienu e de ama papa bi ne wo fa ase papa ye di ma no ni edim fa se eho no de obi atoy so mampe wo nim se enfofon no na ye krachi ni papa na minim ada na wojimachi na minim first day na le bo man yes an ken to asase first day na ka tell me say ayo unya na beto asase ni bi na unim minim Sofia se wo na wo ka kire ne se enfofon ne ye o mo de papa de ti Sofia na ka kire me no ebra wo mu ko fansia na ka ase wo mpe na wo mato enfofon no ana me fra Sofia ka kire Sofia ena no a ya de ma no a obuka se pensia no afia de wo mu se enfofon no wo mabeto ya to enfofon a me ne bohye no etu wo pese wo mu ya no ka ho enso samra no so nipa beto awie nipa beto atueska ama wo Sofia kro ma obi ama ya no nti sesi ya ko twa sesi ni de ama wo mu enti bra obeka ya no me Sofia mane no ni aye atwa mu de na makobo na mane se wo mu de sesi ni obeka so wo meba owura ma ye hwa de bi 10 11 12 13 14 15 pachan odi wani akohwe pacho dabi onfa wani nkohwe pacho dabi edi ne besi kwan ana ebe ya akwanside pachan se sensia na ebomu no mo beje na Sofia aye ho krata na papa ya bonda ncha no edi atoso akova do mafa no die ne si ho kwan pacho die si kwan ni se minister no ebe to asase no ono no kire se na be kan no kra eda na be o na ka chen se kwaye no yato enti ye pe 6.4 plot ade aka ho ti 4 plot no ana chi betu half man no ana ka se ka se petu aka ho enti na nkasa ji tun no sa de sa tu no ka ho de ma yen tobo Matias ye but se ye yi na ye kasa no issue aba issue na aba no ena papa yi gina yanim afidikesie nyina so se 10 11 12 13 14 15 ebom eda ho die ni sikwan se mo beje no die ni sikwan pacho de sikwan ni se minister no waba ma kwachira asase na wie okay makwache na asase na wie ama no hu se hwa na ede ana ope okay afi ma yensan hwe di sei se papa yi ka se ene 5 6 7 8 16 17 no odi ama obi enti 10 11 saa kosi 15 no ehwa na sese mo fa na se bon so mo mpe hwa mo be ye dai ene senate bia minister ande ye ne kasa no wo se protun de ehwa be ko ye di na ni ko che hwa na ope ane sa de a ene se ene me fo na kan se de di ama ma ne ma ene senate de a ene o discover de ebe ma yen okay mesre meba aha acha misa na se hwan na ka che na se for prot no ompe for prot no ne se ye ka se ye mpe no on chusu do ka se for prot no ompe no tukotwa sa se so ba bi di ma onka okay first for no beji do ka se ye se ye mpe na ye di nkia twa 9 5 6 7 8 e de aba omo dada e na wo se omo so omo mpe na omo pensia ai bom intu de yenyi papa yi de 16 17 ni kura mfrim why na bo wa mane ye se omo se sa afọ den so omo mpe akura ya minute ayi ene ka chem se de wo so won ton so mu pe ensie ebom no mu mpe nan no akura yi ona ka chem nana o mo se ayimini an se opesese ebom nana ma o meso papa we udi fo bebe udi ni ana wo Sofia meso papa me kam ana Sofia na be wana ye wo de wo ka chem na wani no manyi ni ko se ke yes na mi chanko to ba ye papa afira mi tete asasi mi yesika na mi yesika yi se me metu do obi di akomo obi afir ma sha ase na meba na nanti krachi na be ka kire o se 9 o mo mpe wo na ka se ndo so Sofia o mambo amane mo be ka kire o se Sofia
ɛna na de ma wo mu no krakye ne se de oso won to so mo pensi ebomu Sofia so betuma kaya hey ebomu emma me ko yi tu na kan sa de kan yele de wo Sofia hwe yisu na patata bibia mondet wo na eti yedi tu ni ma no Sofia wo bi ana ton 78 ana asumdwe de yepe wadi ade enso de o enti mi ehwe ni ehu mata so hwe na mitimi chant contempo wo bia mu da na dem ni kan sanity order afa momie anye ni say this issue momie ehwe ni say asase baako sebe ewura akro no o asase no de bomba akoda ho ene o pe bi atoa so ama abom ene odi nkan je nan ene o so o pe mienu aka ho ama aye nsia miscommunication akoso miscommunication e course no nana wo efriw ni senti ne se me ofa mi aduma me ntumi mfa me penye bibi wa asase ne so mesramo maame mesramo order in my court se me mafa obi aduma wo nipa mafa aduma no ntumi mfa wo pe enkonkoye bibi without me aduma wura no me consent entina na meba krache obi ankasa me kasi supi se sa hawya abai efriw ni senti de se krachi we kokoyi 1617 ye ho krata without wo consent wo asasi wura wo consent e de ma wo mo dabi na mesra enti wo de se sa 9 wo de yemfa de se meba sa 1617 ya ye ka ho asebi yenyi no nto nchen na ye dinki ye twa 9 no ye 5 6 7 8 ne de ama wo nom dada ho no so obi nso ne wo faase abeje 7 and 8 eno no sovia yi a wo nso ne ye adwuma yi ono na be ya sa prime ono nim ho hwe enso wo ye indenture e de ma wo mo meba wo ye indenture e de ma wo mo ne no nana mesro sasemba mesro sasemba wadama ye hwe na ye hunu kwane a ye befa so a asubrie beba ba bia waduri sebe wanyini enye pressure say necessary ba so wan hwe ya sa pressure we no ebe haw enti for the sake of asumdue no ye hwe hunu eye mesremo enfom so na nya aba kasa de no e ma aba to na mom say o ye de say me defend enfom so freeway o apportion blames a esan de abufuo ba enti mesremo me ne Faith Homeopathic Clinic edin kobo monje sister ne normal etiefo asem ni nie asase ni nyina ya asase baako ebom ena baabi otwama empanyimfo yi ohaw na ba sese ye ka say 10 11 12 13 14 15 no papa ise eda ho enti se nuaba opoku etiase a obetumi akwa eho no ama anka ba no atodin enti monya sa production no mesremo e ma me wo fom miwia momfa ho asem mebo me ate monye sisi ama me owura mo akoma mra fom nana mo akoma mra fom Sofia sisi ama mo ma ye apportion blames nemum we should look for solution na asomdwe mra enti sorry na tena ha now there monya sa adwuma no ma sisi ama adama mesremo na mewie no monso ma na tena se na yebewie no yenhunu baabi asusan ede brode hono befa na wi mi kofi abedu mi kofi nana nyamisho ami na ho to say nana nyami atmodaruma no pipe very good na mi go switch ye de nyankopon ase me de ntiaso nko so free face Homeopathic mo dia metemo nka na mani age kire se kwane a monam so ede ayaresa ne ayarehwe ebre nipa do enije ahoto ahomeka that's right mona moaboa na momfiti preko pemfa duro nka nipa monhwehwe mu a moye ne mu nimdi a mo wa ayaresa bu no da bia manije
ɛkamfo mo ɛde ma afoforo ɛna wia fit homeopathic clinic kofi boy honkobo nana nyame nhyira wo yɛnkyɛ atiefo na ɔmo hwɛ social media nso yɛmfa nkyɛ asonko ɛma wo mu prophetess Dr. Elizabeth Asareboatima Faith ɔno nso ɔse ɔkyɛ obi bia yɛgu so mfidie no yɛde bia bɛka ho na na ho sɛ yɛpɛ sɛ Ghana ni bi ɔyare bia ho tɔ no yade ɛya because nipa bia no ɔbɛka sɛ wanyina du kɔbɛyɛ 30 years 40 years ɔbɛka sɛ ɔnyare da woni paduam dodo kakraa bi kura no a ya na ano ɔdenye yi ana sɛ da bia meta ka sɛ mi sɛ nipa ɔbɛsa kyerɛ na dwen pa sɛ we de masa kyerɛ fi makoma mu a yade na man sa kyerɛ preaching wo sɛ wo yare no so yade we die hu ahwa mewu a na wo ka sɛ aboni bɛ na me ya yade we bae wo ho ano aka sɛ wurade we de nkumi nye boni biom wo ho ana ho to wi a wa hwi ya nyame amamu a na wo sa akɔ de wo ye nti obi sakyerɛ pa na ɔkɔ yade bi mu a tum sɛ yade we de nkuwu nana yade nya de pa obi bɛ hɔ na wo hwɛ sɛ di ositie ebi yɛ hemfo ebi yɛ abamu mpanimfo lawyers ekuku da me bai ho na wotumi sɛ obi wɔ hɔ ba na ɔno asa akodi adanse akyɛ inua lawyer bi bai hɔ na ɔka kyerɛ ɔkɔde judge bi bai judge ne ka kyerɛ na danfo bi ɔwɔ US ne ma 3 ɔmo nyina yɛ da bai ma yɛ scan ne ɔmo ɛma ɔmo ndo na ɔmo nyina hu sɛ ho homeopathy no ayaresa no different we free US de ne mami and sanka ho bia ba be screening no se obaye no wa me an charge no obaye no we iska we no yi gute bo smart mo nka me ma mo charge mo first come fa me ma no na nada no sika out me say na wo hwe nurses na wo ho no a obia fili what else here so we adwuma pa sure because ye hwe adwuma ba bia hye ase ba ko pe kakra bi hye ase ne ne ye ni ye nti ye bibie nkura batare bebebe ya ba bia nto ye adwuma mfidie gu anupa ewo hɔ a eye adwuma na wo hwɛ obi beba na sebi onyini nu ba bia sɛ yade ntofo na waye mre uso nu atim sɛ ɔno ankasa na otimi ye na adwuma kɔ ba drive ye bibia ene ne car gye pigya no de na kɔtana ne kemu bia drive no de na kɔ hospital ni nyina na eno ne yɛka mu etu nipa fo sɛ ema yade nkyɛ wɔ ho yade sɛ kyɛ wɔ ho a na ɛsɛ ni pedua no obi a yade ba onhunu no no asade ne tirim no mu no ehu cause obi o ha wate sɛ ne ba bia ne ya ni pedua no so sɛ ohun sɛ bibia ba ni pedua ma ɔmpa ɛsɛ ɔka kyerɛw ɛma wo ya awe ɔka kyerɛw sɛ mi ha ene me ha ene eme ya enu nche se ho na yade ne wo obi ho ana ni pedua na chense uyem tutu no yem ye ne ya ohu a wo ne mempe yefunya de adu na penkele bi ebi kura de bi na esi ni pedua mu ebi tumi constipation ebi kura ho a na uti edwaw enti se sa ne mun nyina akoso na wa anye nhwehmu na ko wa so me yem keke enti me pe yefunya de adu obi a na ma no mu a ehu enti obanu ma wie no aduru anka wo no ma na akosa wo yade no na asa adane akode ewo ni pedua no na ekutia ni pedua no dim say aduro den ka ono amana sawade but aduro no ankosa yade bia anya hwi ni pedua mu eno ne yade afidie bia by friend detoxification machine eno no ba say enu a wanum nyina anya adwuma no enuane ahodo nsa ahodo ne ma de ma ni pedua na ompe na aka mu a edunya no ni atwe ni nyina afi eno ne afidie na atwe brofri ni pedua mu no wow na onim say afidie no obetena hosi a yedo na sisi nsuom na de belt boom na ye time no a ni se time no so no free ni pedua no ba nsuo nani wa wo to na edi nsuo ni to kroji ade no mu ye kama efia ba ni no efi no so obia betran so obia ne de obua ne de nani no tum se aye brown ebia dark just obia ne de wow na ye hwe ani si a ye hwe nsuo nani si efi na free ni pedua ma ba no se wo kidney se nsuo no be kire se efi na wo mu no problem aba kidney ni mu yeah catch you straight enye eno kra de ne mfa afidie ma de pedua mu ba efi na ba nsuo nani no ebe kire se fi we no aba no eye kidney problem it's a fi bia wo de kire na obi be ho ayare sane ana enye de ma ye ye hianse nipa no beba enye de ma because tu obi de ye bia so oni tu yesi ye kwose ba bi ene ya beka asem na kire wo na ato ene ye de wo na yesisi nsuo mu na ya time wo na afidie no ye adwuma enti ewie de fi na fru ni pedua no aba no na adicide a kire se ade we se ni pedua ne tie na ye hwe se de nipa bia nyame bo yen na omaye cells ni tissues ni organs na ye hwe se enipadua no ohawo bamu a ebo enka ne amiani ankwan so a o se immune system no yade hiam nipadua no enna nipa bia immune system nyame de maaye no eno ne kuta nipadua no fa pempa ene immune system na se immune system ne yemra na che se nipadua ni nyina no
ayemre ayese me ba na se me body gas na body gas ni nyina sebi attack sababe attack ye na tuma kum body gas na e ka me nko amembo because omo guard me nyina no omko ti mini ahodin ti na mfa body gas the body gas na ewu afri me nteni nyina che se me de ene masema mobo pi enti won say immune system no se eyemra yade bia fa no ho ano wabawuram ni pedie no onyankopon ye se wo yare a immune system no ampam yade no o detect yade e delete yade te se de mefa nse wo delete enema anya fi o computer so no na o phone so no enti ono no bibie bewuram bia onu na edikahia no hu no se ade we abani pe wonye e wo se me pam ne ko ono a be pam ko ho odin oyemra oba opam no ade no aba no ho odin si immune system no obebo no obabo no odin ko afa no so alenti ekura tu obi onipa na mi ekuru nsa enwu why because immune system no also was sending a red blood cell white blood cells ekọ ekuru no na a virus bia na infection bia no ekunu but on say immune system na mra ontumi mfa sa ade ne nko intiri time bia ne kuro nda obemi awu inti obi ho a immune system na ayemre but onim se ni kuro na ba no ho a ontimi wunti no na of diabetes edu cause yin nim se diabetes de ba ema ekuro ewu ntem no wo fa but immune system so yemra ekuro betimi adawo sa enti unya boosting pe enche ne kuro no ewu power no abeko idi hono ba yenya da yehwehwemu a ya to this holistic approach wa woto no wa woto obi TV kese bo yeda ho na ye de nipadua kwa no machine yi nipadua kwa no go screen so se uti a chart if you wa dwini mu uti won say sa vital organs no your brain, heart, liver, lungs and your kidney and your pancreas and your intestine. These are the 7 vital organs emu bie beja adwuma ye bia no bewu eja adwuma ye just 30 seconds ube film cause adwene no ye adwuma pa na ache information amani pedua no enti u liver no a ono so obe prepare eye cholesterol no na wa prepare cholesterol na boa ma hormones na nya ahode no se liver no so anya adwuma ya brain no so ebebre na u kidney no so unsu a wono maduane ewudie bibia no na kidney no so anya adaje so ni moja no so ama red blood cells na contain hemoglobin no na no so edi afusa no woni pedua ni mu enti se kidney no so anya adwuma ya na chese akoma no so bebre because akoma no so beji moja na pompe amani pedua no akoma no so pompe moja na eku ni pedua enye papa ifi wum ti nipa bia o yare bia na nim tamu mu a ni nsaji peja na peja chese ni kidney no enye adwuma ya fili enti kidney ni ya fili pedua ni nyina fili cause ono na ode ne mapa amani pedua no sa na o lungs no so no ohome na a prepare oxygen pedua ni hia oxygen na the carbon dioxide na babon tinti se o lungs no antimi aye na adwuma yi am prepare oxygen am na ntene na carbon dioxide na amabontin a eno si ni pedua no ebebre enti da bia na nya daje ma oni pedua no organs no se organ we anya na adwuma yi a affect we enti ye treat we no na ye hwe we se ono so no ho be den enti da bia da na ye hwe se na liver no cholesterol na ye produce no ebro so ana asem so cause liver no hia bibi o de prepare cholesterol ono aye na de bia da eya anwa a woni pedum ni pedua ni hia wan but on hia no so enti anwa ye din bebebe ni sa na me nyana na extra cause ono liver ni de ono na adwuma dada we na adwuma so prepare cholesterol woman na won na won no abe na won dada enu na hia ma ni pedua no enu ya de eboa ma ni pedua no so nya hoden sonko enti anwa dodo a ye die ene sa ne ma ka hodo a ye no mu bebrebe ni ade ni nyina no ya na ye he ni pedua no enti obi ho obeti awo na ne sentiti na sentiti because intini mo sisi bebia wo se moja fakọ no entimi nko nti eba sa na obre wo ho na o side aititi bo na o side na ai dududu ti sa no stroke ebo nkai because on sa no moja ni intimi enkoma yi ena wadwene no so a ema odwene ntem no so no eno so moja na wo se kọ ho no hia moja ati ni time bia eno so ntimi nko ekon so kura na ntini na wo ho no ntini mu asia emoja no ntimi nko nti wo ha na stroke aba nti stroke ni ba utimi se na wano na chia wano ntimi chia ko ba bia ya ntinu nya adwuma yi no ndi da bia obi a stroke atire no echi no ofia no mapedua de ama no mo se o stroke no widua se da bia wano we ne side ya se da bia wano betene aba ha sei nti omba ya no emfa
ya also yin hwehwemu na hu de stroke ne bae nti nya adaje me nipadua ade ehu kese pa arthritis and na wo hwe Ghana ha ade ni di nipa agu dem kese pa arthritis kwa arthritis no ya waposo eno nso ne boa me yigina yekoto ye sorry ye nante bibie ye bia no ya poso no aposo nti se eno e kan ho a conditions e wo ho no over 100 nti basa na yo osteoarthritis osteoporosis your gout yo mu ahodo pi in this one when ye na se waposo yo ya na wa dweso we de eye maposo kemi konum painkiller ehu pa brusu ni peduama ehu obi o ti se pain bape no anum painkiller o hwe nan kotoju anum painkiller na mfa o se na me energy drink bi mfa wo no enti ne time bia no na wa ankasa no pressure na ade mani wa na man pressure because I was in peduano aye na dwuma fi nipem but wo no na me se ni peduano na dwuma ye enti wo pa de bi di aboa no e de aye adwuma enti de bia de manu a na de bia de manu enti wo wa na kidney no or prepare on party and ordin because unum painkiller unum energy drink one kasa wo san ma petesha no ordin pa in the kidney no ya na dwins or ye na dwuma sa ne ma no ahoɔden no buru no so ndi bu anu ayemre nti obeyemra ba fomwa nti won be ba wo so mo so na se atata umia na atom nti wo de ba kwasi ni kidney afeli oba check na this den ko to dialysis machine so enuane aye di ne nanu ehu ne ye to na bonten no enne na no steady awe akoto jollof rice na fried rice won say makuna de bisi so ne asa de anwa asa achi kan so esanka utwi makuna sa akwa de kan ho e de pa but enne no wo be kan hwe no na spices wo mako keke na wo de gu so adi no spices wo asa de anwa achi na anwa gina ho sa jollof rice na fried so eno a won ya na asa de prepare nti anwa eku ni peduam na do so tin maka se ni peduam no hia anwa but anwa no nyame ye we live ano say on one prepare sa anwa no onye how the old man no na say ye adwuma ekoboa no nti message enuane aye di enhwe ni ye enuane aye nim se ye di obi ho so o medidi rich Ghana ye ka se edidi rich enim se aduane no nam gu so ni ade no ba enim se nam dodo no so sa se kidi sa nam mono no obekọ no obi aduane nam gu so de ma ye papa no da bia na omufiri mu jaye maame no bi no because ye maame no wi enim se ye de bo akoma nam biblibe ne gu so okun papa bi ono so obawi ni nyira me na obna ko ma bye bye ko se ni yire ya wo kakra bi na ama no enko ezo anadwubre no aso de nza ko gunu ba se nkwa o se sa ne yire nso so o yesi ho nkwa yiti no o yesi nti oni ni kakra nkra na onim sa ne yire yesi ho o so yi kakra bi na ama o de nsa ko nunu ma se nkwa na se nkwa no endi da bia no ye de ese epe na me bi yi man homeopathic clinic messe ye hwe ni pedua ni pedua ni very very important because we need do ba bia na wo ye obi a hwe ni pedua ya still bo so ho den so to me see obi o kan im feature say na wo ye adwuma wi wo hwe ni pedua yi sabri ya ye kase ye mranti aba no na no odin enuane ye die no ye fu sa no ne obetimi ko guy ba ko se o mitimi bo milk mienu me fancy nkan de yeso kis woni mi sa no ne man ye rich ehu pa mefa hin na maba mo ho nana wadaroma megi kan se so ye choba na se woduru ne ne man do so na che se wo ye ni yi what yes ye wodi wodu ba ko pesha se e be wi ase na be do so na che se wo ye ni yi nana kuma si ha wa hene mo ko bi 18 mu ko akra wo Santa Maria Buya Junction wo ko takrade ye wa Naji police station in Chompe ko Foridua your police junction Lendu Managers Road e na obi o Western region onko bogo so old asida bogadan in Chomba nana me the number way tuja let's say obi a o yari for number no obi be ka che o so yari a men for team nkan che so onko sadro we ana onko to we ana onko to ka che so onko ye nhwehwemu ohunu yade no ansa na wafa adru me dia me pensa ye ho na abeba kra na ye nhwehwemu hu yade ansa na wafa adru onu bebri ba ye fa ni nyina no ehu pa enu na edi enya kese pa ti na bruchire say wo ye ni ba bi say obo wura akoto adru ye be chiw this a doctor trauma say ma check ni pedua no ma ye say ne ha no ntimu fa adru we ma no apart from that so otimi bo wura ba bi say mkoto adru unya in the message number no fa ne free number faith me practical link e di adwuma no 0244 58 38 59 0244 58 59 na 0275 96 94 14 0275 96 94 14
14 nana nyame nhyira o nhyira wo sciatica ene arthritis nyepe intibra na enye hwehwemu nana medase pi mense medase adofo mi kofi ena wiei ono no abesom no na adofo Faith Homeopathic Clinic no kre me sew se onum nimte onum won fiti preko pemfa yade no aduro bi enka keke kyese wo hunu wo de no ne kofa bai ene ne hawo ahene makokoben kumase ha wo Belgio Max Company no obo ase kwan so asem na make santasi ni ahene makokoben ni Jo Max Company 18 mu junction na so ene wono wo oni wo nhia omwawo na bibia nso enye kama ahaya 102.9 FM ahaya Tech FM every say what join the show no was Sofia osina na ya Krobea Asante ene masaba bio Nyankopon hyirawo amankwa bo Steve ene wie wonso Nyankopon hyirawo kyerese onso ka ye ho wa ha ene Jeff Kofi amankwa oboy spirit o pankro no dwom shoemakerfo no ene wie yate se mu tie ye Nyankopon hyirawo ne Papa Hydro ose Krobea ene mitie o pa I really love you ene udwumadia na Krobea onso udi akra ensase honsem sesei Ghana aye bebre o ukope bia ye very careful nyasa ube westi sika no amanko abo Steve na ekire na dwesa akra Krobea tonsu for yenso ye wa ha ya another day yenso ya bo ade mu ha ye tie mu ena ye science ehwemo ma fidie ni na ha mitwa me ho aba apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebe ye woni padua no mu no afie kura na ebe ye nwanwa mo eduro ye ma general well being ebusua pomudin ho hia me yie esne bibia Etimi manom pefie ha. She, we Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband. And you also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. My dear drone di pa. Pavi Plus Mox. And Hepa Plus nina. A pin for about or more manufo. And kwada we nfie du yenu ka ho. Our pharmacist and Herba shop. At phone for 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejweden kraso ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bibi sie me da. Oh, me. Ademinim. De me die sie wo an say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawu 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawud fo ya na ye Dawud ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawud ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules na ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What di bia so free say require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkratoyi atum. Dr. Time daso. Minya wudenie. We ye kikim. Abna na wo ya yaro fa here. Medima for Herbal Clinic. Asani nyina. Medima for Herbal Clinic. Dr. Time daso. Me ko ho a wonom hwehwe me mu. Eye me diagnosis no. E be ya ka diagnosis. Eno bi. Ena ose me bra yare no bekokra enumpo ena hwim yare no etuafu me widie mu a me beko Central Market akoton me nioma yi o wase be ma stroke no so eko hwe eho sei obi ntra wheelchair mu emia mfa no nko emu san fa ne yade emabiu apart from stroke yare a otumi sa ne ntem kra no awo so otelete se oba wo hia wo na Dr. Tam da so e behwe wo a charge no kwa wo nyi sika no age se nyinsan na bawie ansa na wagine sika enam so ogine hudie nti osan ya penis enlargement wo ye bema na wo bema no so a
wuduru hɔ no ma wɔ ma wɔduro 5 days na ahyɛhyɛ pagya ne mu ebe pagya ne mu a kɔsi sɛ wankasa sansa wɔpɛ no na afei wɔgya duro no fa malaria hepatitis B nyinaa wɔsa diabetes hypertension prostate ɛne yareɛ nkaeɛ no ɛyɛ no koko koraa Medimafo Herbal Clinic. Dr. Time Daso. Owo Abuakwa Agogo. Copas last stop. Uyari afre na call 0244 774282 and 0245 616336. Medimafo Herbal Clinic. Udimafo no wa. Obi benya wa na free ade ena apomuden so yenhira nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe se timi sanyarwa be se wo hane akire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpem de ne nase atata stroke ena de napos waye mre future life smart food bebo afei de aye abusua nchemfa maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yafunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food di abani ya Bolivia enterprise na akofa nuani ya ba omayimu encrin woni Ghana Telecom University ni your opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban Mami ma sisi me pao na me papa nso usonu ma odi wi eno mo wahene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye hokura dwiri yen ye de wo mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yensi yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic efa so sa wo mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ne hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wota free ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ye detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Ora bra Debia Sanopo Awio Anumero mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wotimi enti wo pese o kire bi se wontu nsuo wom Yaw Asante mama ne emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankosiaga ba akokra de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban he mi koko sisie we di opogo penentem de je won mo number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Odoi no kwasempa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yani enti na wo se wani ku wani kosua ho no bibia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekaw ewowo eprunsio aseswa ye wisi ene u bia book mu kra se wo kan ya wu ni ya Mr. Bra by Grace Eye Clinic mayan hwemfa mawo abofra ne so de bia wo bo ne se na disua wo fem e bia na wo no blackboard ni so ye o ti fa ne bra
by grace ma yɛhwɛ n'ani mfama no ɛni kosua no ɛho asɛm ka no yɛmfa ni agorɔ ti w'ani ho haw biaa yɛhwɛ w'anim ɛwɔ by grace medical center ayaresabea hɔ a bibia ni a yɛnkasa 0244 97 68 05 by grace ɛwɔ Kumasi Breman DVL ne nkyɛn pɛɛ ɔsɛ kwadwo area hɔ a ɛma remfi o nipadua ne kanea ɛne yɛni OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Okay. Adofo yekoya yaba. Aha ye 102.9. Aha eye OTEC. Asem Beba Dabi dwumadie no ɛna mwasuguso a. Ɛna wiye mutie. Ɛna wiye mo hwɛ live. Ɛna wiye yɛne ankasa yenua ba Abna Lucy. Abna yɛma oyakɔ odi wabusua kyerɛ sɛ wa wunua ba Mrs Agnes ɔten adu age wafrim ɛwɔ Amsterdam abruchmem ya ɔwɔ Ghana mprimprin ɛbɛyɛ wunua ba yie nyankopɔn kyekyerɛ ne abusua ne nyinaa yɔrɛ wate ti nyankopɔn yɛ adom a ɔkyena 25th wɔ Adangomase funeral grounds kwa abra Adangomase yɛbɛba why ɛbɛba bɛtaa wachi na ayɛ fɛ kama why monkyɛkyerɛ mo ho rɛ na wiei awodadie mu nkyia ɛnkɔma yɛfrɛ Mrs Francisca Asaremanu owon kran na wiei wanya afeko ɛde aka onfie ho na wa wunua sister akosua moda ɛne unuanom nka ye nyinaa sɛ ɔsere nyankopɔn ne nhyira ɔba Francisca ɛde ma wo ɛnɛ udi wa wodai nyankopɔn nhyira wo na ɔnto onkwanem. Happy birthday to you. Afei Mrs Alice Atiemo Asa Anam ɛnkane na wo yɛ headmistress ɛwɔ Apenkwa Government School ɛnɛ Mrs wanya afeko ɛde aka wo mfie ho nyankopɔn nhyira wo onana anom ne onana nkanso anom enyina sɛ ɛna wiei oledi ɔma happy birthday ɔsere nyankopɔn ne nhyira ɛne na ho bambo nkwa ho san ne nyinkyerɛ sɛ nkoso anya wo portion. God bless you. Awiei Meda Volta Drill Limited for nso ase kyerɛ sɛ ɔnom nso boa yɛn ɛwɔ yɛn dwumadi a yɛdie mu na wiei mene wo kasa yi sɛ woyɛ obi a wohia nsuo sɛ wobɛtu nsuo paa wɔ fie a ɔnom anim tu ɔnom a enim adwuma no ɛyɛ yie ɛyɛ Volta Drill Limited. Akra maame papa wutie me adwuma wura sɛ yɛnsuo na wohia wo ne wɔnom nkasa enkwafa nkwankyɛmfo bi kura mo mo mɛyɛ ɔhaw bi amfa ma wo ɔmbetu awiam si akosibuo so ɛna mieska ne bi nka ho wa haidie ahaya anwem ahaya ɔmo boa wo mo nim adwuma bɛfa Volta Drill Limited for ɔnom nanim tuo ti wɔnom ne yɛ kamfo de ama wo wate ɛmfa ho sɛ hɔ yɛ anwem abuom atechem afrom sɛ ne hɔtie bi ɔmbetu am wanya nsuo ɔwɔ animdifo a edi nkan ba bɛhwɛ sɛ ne hɔ no ɛteɛ ne baabi a yɛbɛtu no na wɔnom di wɔnom mfidie ne nso aba no abɛtu ne kama enso de ama wo Volta Drill Limited. Wama nkwankyɛmfo bi abɛtu ama na problem abamu a fra yɛn nneɛma siesie yɛyɛ pump installation ne pump servicing nyinaa problem bi a yɛsiesie oba ahodwo da aban a yɛ main office ne wɔ ha yɛ number ɛyɛ 0244 299 520 ɛna 0266 43 2210 ofre sa homa we ya Volta Drill Limited for beje so ne wakasa na de wonte ase no wakyere mu nso de amaw na wiei the fearsome 3 eye Hepa Plus Pavi Plasmos na wiei se wutie me na wo ye oba wo ye bema na wo do wo nkwa de a onua eya ma well being no ehu hia wo na se nro miensa wei ene ya gye atum se wunya bi na se ono nomo a
ye woni nsuo ye woni topaye ebeboa wo pa ena wie sa wo ye oba wo ye bema na wutie me na yade a na edi uso atrantwie obre o yade nso ya ha mene wo kasai stroke abubu agudam mene wo kasai moja bruso bi hawo waye mrempam ha sichire yade bi hawo srade adore wabroso obi ni atenka obi nso aye mre infection se ha manfo onua se wodwene wo immune system ne ho se gina yie ma well being no kan ho a anuanom ubedi sunkonim na duru ebetumi aboa ama immune system no agina brane na di saa haw ni nyina sunkonim eye hepa plus pavi and plasmos eye nuomi ensa ye woni nsuo ye woni topaye emu de obeto bia no nom na wo ye bema de a mitufo ka kire wo se onom wie a ya pew kwadunum bi na fatu akire sa wo ye oba nso a mitufo sasa wonum wie a ya pew watadwe na wigu akire wate ase aduro na aduro aduro na aduro ba bi ato aduro bi akwa abenya bi ye number eye 0542 77 8572 and 059 13 67 898 and now we are Bolivia Enterprise Future Life Smart Food for no one musunie and sa woba sofo line alignment yani multi home ene di animhwe wutie mi Future Life nuane no eye nuane o na ahwodinuru a eba nipadua ni mu ebo nipadua no medi yare sunkunim ne yade aye sa nuane vitamins ahodo 23 vitamins and minerals 23 ne wom amino acids edun kono ene wom omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina hye sa aduane mu matonchom enti onua wutie mie sa yade bia bekọ so abunu akwa ne nkwa wo de bra ye nkyai bekirim yehu yade kro ne yemu aduane a udi a ebe sawo yade ye number ye 0246 01 0150 and 0242 87 8090 and the sisters mackerel enefie ukofia ya pebi koguo monfanye munuane die nti American for sisters mackerel dia ma ne say a natural 100% natural sisters spices anuanom so wodi ye waduane a aduane no ye kama mo amuye nuane tonie ema ne mema amuye munuane wo fie monfa sister spices enye nuane na wa ubehu difference no ati ase ye wo good flavor ye wo fish flavor ye wo chicken stew flavor and beef flavor de wo pe no enato ukọ ma na wo no ton ne oma na men kasa wo pe spices akeke kasa me persistent spices eno na ye 100% natural so wo so wonton bi upe bi atu aton a wo ba adum pampa so PZ Roman Hill bantmane so amedwomu a ehon so benya bi enkran CMB New York Kashi ehon so benya bi your number ye 0243 535025 and 0279 140 940 fresa number one sister spices fonkasa what ya wonti asie bia no wonchire mu nsom fama na we 3P garlic mixture eye piwak natural health for and this edru we yaba adofo natural garlic e was edru we enti se wunya bi na sa wonom a e ma power for your daily activities e me moja di afrusa ne ye me ne wo ka sei sra de tamu asisi wuntiri me moja ntumi influenti e na wo ho na ba bi wo so no e bi a pressure e na ye ma ye mre o cholesterol wo so immune system na ye weak enti ukura tumi honhono onua kona koto 3P garlic mixture oba misi heba kolinak dani heba eni baby eto nu obi anaka so pe 3P ubenya bi ato ano ebebo wawo yeah your number is 0248928824 and 0201000021 okobe bi eto de adrobia ebi ho Eradi fie heba center ene Dr. Mankwa nyankopon hira why nyankopon hira anuanom ne adofo amutie me Eradi fie heba center ewo Kronombosie Red Park na papa no
ɔse ne biribia yɛ natural ɔno ɔbɔ adeɛ ɔdoma nkoma na bɔdeɛ mu hamama nnua hini no bena natural ɛna wɔfa de yɛ no aduro enti sɛ woyɛ obi a wowɔ tiremu problem you can't think far tiremu problem bi abɛtɔw so bra ɔwɔ aduro special wɔde yɛ sɛ adwuma no wakɔte nam yadeɛ mogya aborosoɔ bi atwerɛ yadeɛ bi typhoid anaa ulcer stroke de wato fam wontiri mu twetwe nipadua mu yɛ a wayɛ mmerɛ mpam anaa wo nsa buo mu nyɛ wo nso wo paa wo wobɛda no anya woba awurade fie herbal center Dr. Amankwa bɛboa wo wate ne number yɛ 0241093915 ɛna 0549206633 first adamba wei na wone Dr. Amankwa ankasa deɛ wonte ase bia de wɔnkyerɛ mu nso mfama wo ɛna wiei Abapa Mall your biggest online shop. Etre fie na didwa. Nya da bia na abekuru abekrum. Adani a wo bedidwa. Eto de bia tena ofie. What ya se? Ofun ye kita wi eye Android anase eye iPhone. Odi ko Play Store ana ko App Store. Ko download this app we sisi ya Abapa Mall. ABAPA Abapa MALL Mall. Download it. Na wo de download it we are open. Wuram na wuram a enuoma adie bie nipa hia wo de dada setremu bia no ebi wa Abapa Mall ha tena ofie na wo de click order tuakafa momo ne emfa mrew ye ne de bebrɛw ebi nso kura wo hono mo a sabe usika no pe double deck fridge enso ye wa akwanya ebe mu atua ne installment eso ya ye de wa de ebrɛw ɛna wo phone ne ye yam entumi and download the app ne dia GN number fra yen kan de wo pɛ ye mo ne bo nkyere otuaka ne emfa mrew ye very credible de wo pɛ eno ne de ma wo 0593386133 and 0593391848 ye water for 3 miles sakasaka park ho oba ho a obi hu yen adofo ne arehye ene ya usu kotokriom ene ofiri a wabaha na ohene a enkane no ote adwa so ho ena onomode no aba yanim hai nana nti wada roma sese ya yehunu se sa pran we ya eye osove ya ofa no ma ne ye no sa pran onso ukura sa pran foforo onso ukura sa pran foforo ya se wo hwe surveyor sa pran na se ye ya mu bi a edin ne na de ade nyina hyehye so na ya indicate baabi a nipa no de wo nanso wodie pran of land agogosu land ese nsonsono ye ewo ni mienu mu meba wa ma ya te ase se 10 11 12 13 14 15 eda ho onso wo sa plan foforo kire se enya sovia ikura na be ya ma wa obetumi aye wo de no e de amanipa no enti se ye di aginamu na ye ne abusua yi akasa se onom ntiase enkofa 10 to 15 no a wo die na wo be ma ya gie di se e ya mpa se sa proteins ya ne da ho you rabbit ase wadar ma men wa na tentene sa dia wo kasa ye no Savia no wo ye sa pra no cover asase ni nyina no na me kan so ma me ba akonto enti sa pra na me ma no ye me Savia no a wo ha no ne sa no enti foforo bi ani ho ana de America si so se ebio se sa 10 to 15 no so me fa ma obi a ni se Savia no o mun ka na wo ye sa plan no e cover that area na ma ho mu a na dar ma me prince me fa ma obi a okay me so ma said ai Savia no say on fa me di mra se o ma me korom se be ya be sign lizo se be ya metima sign ehun se afi ade na di mu no mu so na woni de ono asa no ye fufuro bia wo de kire ono obetimi de dance okay afi ma men san hwe di say bio esi ade ye commitment of sensia no e ho nkomo ne yedi adofo ye ne afia poma opoku
edi nkɔmɔ wɔ fam na mmom deɛ ɔkaayɛ no deɛ ɛwɔ mimi tirim sisi ya na mmom commitment yɛ san wɔ mbiew ne sɛ ne nyinaa san yɛ awerɛhyɛmu ɛfa saa 10 to 15 yaa ho nana sɛ yɛkɔ na saa 10 to 15 yaa wosi watwa ɛda hɔ ɛho ni asɛm no ɛda hɔ a na kyɛ sɛ yɛhu sɛ wasɛm a bɛka wɔ ha nyinaa no fa saa nsia wei ho no ɛwom na mmom sɛ na hɔ deɛ a na sɛ yɛwuram sɛ watwa bi de ama obi anaa obi na akɔm kyerɛ sɛ na kyɛ sɛ wo nso woansa ani sɛ bio mesrɛ meka nokorɛ amfa ama yɛn enti sɛ ba saa deɛ a sɛdeɛ nnɛ yi yɛtɔn asase ɛwɔ kutukurum no yɛbɛka saa nsia no bom na yɛagye ɛde ama afi apokua a wosom sɛi nana meda ase meso mehyɛ bɔ ɛka nokorɛ pefee kyerɛ mo mpanimfoɔ a mohyɛ sɛ nsia na meka 10 to 15 no memfa ho sɛ dwie koraa ma obi a ɛda hɔ abibia ne ho okay afei ma bedwafoɔ mmerɛ mu ɔbaa deɛ akyia me ɛbɛbam sɔvia dɛn pɛ sɛ mbisa nana ne sɛ de na ɔde mmerante mmienu namba maa me no saa sisi wei naa mu baako ɛyɛ namba 10 no ɛna mɛyɛ pipa no de ma nipa no nti sɛ nipa no ɔne no akasa ama nte ase ayɛ adwuma ama ne ɛfiri sisi no mu anaa sɛ ɔne no akasa deɛ a saa pipa no a mɛmɛyɛ maa no pɛ sɛ me nsa ka no yɛtitim ɛfiri hɔ adaroma yɛ no deɛ sɔvia wo ne nnɛhyiaeɛ ɛna ayɛ de maa no ɛwɔ ne hɔ enti deɛ mpɛ sɛ meka no sɛ ɛnam sɛ nte ase ayɛ adwuma ɔna abɛsi bi wɔ sesi no so di 10 no obi ayɛ biribiara wɔ so enti ɔno no 10 na sɔvia yɛ maa no no wankɔ no so ɔno wabaa bɛsi dan wabaa bɛsi dan ɛwɔ sesi ne so enti sɛ ne ɛba saa ɛsɛ sɛ saa nipa no ne 10 no yɛgye titim na yɛyɛ sesi no deɛ ɛna de ma no okay afei ɔbaa deɛ kyea me adai ɛnɛ fie o a wode wo nsa sum wɔ ano a wote akonnwa so yi brɛm na yɛnkɔ na yɛnhu deɛ yɛreyɔ ɔkrakye sɔre na ɔba ɔtena ase na yɛnkɔ yɛnim mepamkyɛw dabi na sɔre wotena ase wonkɔ deɛ wonkɔe afei ne yɛbɛtu mu nyinaa mofo afotuo deɛ hia ma obiara mepamkyɛw metɔn 5 bedrooms ɛdan 5 bedrooms ɛdan yɛ ɛyɛ adankora num ɛne wɔ mu metɔn na sese wotɔ dan a mepaakyɛw yɛ a check the location wa baabi a wokɔkɔ tena yɛ sese wanu ho koraa sɛ wokɔkɔ tena hɔ adantia wobrɛ paa wobrɛ enti check the location of baabi a wotɔ dan ate aseɛ na waammerɛ me 5 bedrooms yi a metɔn yi anuanom ɛwɔ Kumase nkran kwantimpɔn yi so brɔno a yɛfrɛ no odiom sukuu kɛse a agye din wɔ Kumase ha ne Ghana ha nyinaa St. Louis Senior High School ɛwɔ kwan ho pɛɛ saa sukuu no akyi ɛna 5 bedrooms dan ɛwɔ a metɔn umpe wei na apɛ deɛn saa dan mesan wɔ stores mmienu ɛwɔ animu ɛna mesan wɔ another ɛdan baako ɛnso si wɔ mu yato fence wɔ nyinaa fa ho yɛahyehyɛ fam nyinaa pavement no yɛsi awie totals biribia nsuo nyinaa yɛtu mesrɛ mo obi ntɔn na akokɔ bɛdeɛ kwa enti sɛ w'ani gye ho sɛ wobɛtɔ saa dan yi a mprempren number wei gye na frɛ number wei sisi ya ɛdan no nie store so na w'ani mu no fence wɔ gate nyinaa da no kama number ne yɛ 0241 198922 0241 198922 ɛna 0248 18 1000 0248 18 1000 frɛ saa number wei na yɛne wɔn kasa ate ɔbɔ akra bram akra yɛnkyɛ yɛtiefoɔ bio na asɛm a ɛda yɛnim yi yɛmu bo ho
asɛm no sɛnea Krobea Asante kotoko kan ayɛ sɛ woro twene woro na de kusia ne krenka mpa bɔ na awie ya na ame da yɛn nso so na awie ya ne pitiri no ɛnsɛ ne hwehwɛ mu ne ne nka kɔm nyinaa ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ nana nsɛm a wɔka no ntwa yi na nka ɔprɛ de ato sovia ne so ba hwehwɛ mu ne bibia kyerɛ sɛ daabi sovia ne de ɔba bedi paa de ma oni tumi sɛ wɔyɛ bibi sovia ibae waka ne nsɛm bebree akyerem de ntira ɛma no yɛ saa na nanso so kyerɛ sɛ wɔn change sovia no ɔno ano ne yɛ adwuma enso de ɛma asɛm ne di mu ɛma sovia na asɛm yɛ dɛ ne sɛ nipa a ɔne ne nyɛ adwuma no sɛsi a me ne wo ka sɛ wafa akyira atɔn proto bɛ sɛ yɛnnim hwɛ koraa ne yɛnim proto nsia ya wo ama ne ndɛncha ɛnyɛ saa sovia na wo de ne yɛ adwuma no ɛna ma no cyprine ɛkyerɛ sɛ cyprine ne bia bɛdi wo ne deɛ wa wotimi fa akyire ɛyɛ ɛsan tɔn wa bra sovia no onim ho hwɛ adwuma no so woni ne nwie yɛ because nhyehyɛ ya wo ne yɛ deɛ yɛnim ba sɛsi a nkasa yɛ ne kyerɛ sɛ obia oba beto proto ni bia no ne cyprine ne de oya sovia ne ya ogine 200 cedis indi sa proto nkasa ensia we no a sesi ye ka ho asem a na nase wo mo kan so mo mpe waton no sa ensia no baako ana owura ne koye ho cyprine de man sesi a wo se wa anfa sa proto ne de wo se ye kwaje sa cyprine no ne yetete no emu no enumu aka na ya ton no nyina no enya krachi ene ye cyprine no edika ni 200 kra no enka go 1000 Ghana wo mu anko no to beto aduane ana wo beto fu edie na enso so we nyina no kire se akire no na ye na adwen se obefa akire no ono anka sa edi ne dwuma na watonton no na akofa sa problem we nyina de aba because nipa baako ebi okuta cyprine mienu de na na de number ma no a owura yi ekọ no hokoye cyprine de share ni nsam no when you so asase na be wiasa asase fo frama je say na na sa ye sa prime fo frama no a sa kra che ne go yusu sa prime mienu enti we no ma na nansam na wo ka no me famu no ensisi so mame we defend de wa kire ni de mu de na me ma dwen mu no ensisi so mame mesre say ye duru mfie bi say ya eni say ye top pressure ma ye ho because we senke yes ha asumdwe ntempa na nka anura ena sese hwe pressure so de pressure so de wunya duru se ya na kese aye hu me nsuro ya de bi ase pressure ko pressure no onua ma ode o nam no dozo pressure ni nya be se o se Shadrack ya o free Dr. Dawood akachebe kachire o se eye silent killer na wo bakura me se wo ni nua no babro 10 ena ode o mo ba so hu no tiduru bre bi se ya aka ye mre se akasa ni edi ewu enti eduru ba bi a ye ma eniema bi ntiso na nokure bi nya adwuma se be ya enkofa sa wo ha we nyina baaye enke baaye na mienu na asam aba ho a enka na wo nsem bebre tumi ka efiri se me ka kire am se mo fo na mudi ka beto ni de enie na tu na aka no eno na ye nya nka mo nipa na mede ma om se nka meji aka ho no anya yi enti mo fo ni mo nkofa na afi ye hwekwan be fa to epetu na ma no we su de 4 2 sesio ni nyina anka ba akokora wa abra sovia wo ye ho adwuma no on de wanim ho hwe enti niam bi sa no eya ye hwe ni ye sese ye niam mienu sani ye kan no no se wonom a omo de asem ne ba ye ne ye besere wonom na de aduro no enya aduro awie se ensia ne da ho ne se ho dwo se de ye di kan bisa no ne ye beka ho na wa ye cyprine no de ndencha na ka ho na ne kina ya omotimi ayeso adwuma a omonya ne sa ma ye ne mfa asomdwe mra sesi a ye betumi agina so se omo ne na na di kan ye krata ma omo enti omo ngofa prot no na omo abeto no emfiri so ye nim ne ye bekwa kosie o se enipa maako na ya na ewo sa adwen ne se ye kosia prot ho se aton prot ba ko ma nipa mienu a eya ye mienu a yakosia prot so ye to ye ne de ye ni asem o na emom de oton ma ye no ena wosanke ye kɔ no so no entansi na emom ye mienu no kokɔhwe de ni mienu no ye na ya na ye ko obi afu ase ndi ye koka ne saa se emra mu no omo ena na di kan de asase ne ma omo ndi omo nkɔfa omo asase no na se nyame amoa na se bibi kosi wo so a na kwan bi so no asomdwe no ya mpɛ amfa ama nti se ye na se de aka ne da hɔ
na ɛbɛboa deɛ amenyi ni sɛ ebi a ɛbɛyɛ 10 plus wachi ebi ɛbɛyɛ 2 plus bi na ɛhyɛ ntɛm anaasɛ ɛyi a ɛno no koraa wohwɛ saa plan na aberante yɛfa to so ma yɛ na yɛne ɛtie wohwɛ saa plan na ɛyɛ ɛkwan ɛna da 6-8 no ɛne 10-11 no ntɛm nti ɛyɛ kwan na da hɔ nti plot man sa na no aba nti saa nsia ni nyinaa no kwan na damu nti na kyerɛ nka ne wɔ mu fie ne bɛyɛ nhwɛ ne mu baabi ananka wɔn tɔ ɛfɛs no nka 6-7-8-9 5-6-7-8 ne deɛ nka ɛbɛn wɔn deɛ no nanso wei no ɛno wei 9 no bɛba ne kwan aba nsa na nsia yi a yɛka ho sesei no aba ama no nti sa ne teɛ nti no mɛsrɛ sɛ abusua no wei deɛ adwatoa ɛna yɛsrɛ sɛ asomdwe nti nka bɛtumi a nka abusua no ɛnsɔ deɛ wɔse wasusu sɛ ɔde ma wɔ mo no na nka yɛn nyinaa yɛnya adansefoɔ na nka yɛnhwɛ na wɔn nyɛ saa plan no na mɛgye adi sɛ deɛ baabi a nka wɔn de 5 6 7 8 no ɛyɛ no I think sɛ wɔn de saa ada ɛyi no yɛ a 10 11 13 15 14 no yɛ a ebe enya de a ebe sesa hwe ebe yi sa anya sa akra de omuso mu wie na akire yi omo ye nkrata na bedi wo nsam na se omo so omo beton a omo betumi aton ba se si yi de ada se na betu aka no ene ade no ebia ede nsam bebre ebeba akire de se yi de akra sei na meka no na medi asi ha na se ekofitie mu ade aka bia no ye de atoa so me da se eja na Gana say no okwa sorry pa. So okwa sorry. Tro no say tonokure na nton. Nka ntwinie bi ya baba bi o. Ntwinie bi ya ba one ne sovia no ntem. Enna kofa we nyina aba no. Me gidi ye pa say krati betina o kana asem no. Was say nobody can tue kadada. Nti ba ne say na ifa foro san ba mu. Ade a mato tue ka no. Agye wo pepes no. E ba ne say na obi foro san course. Nti ntwinie bi ya bam sovia ne hene no na obi pese otwine yonku di nti nana babia ne tifie du mesre se o ma na okra ne ni nani mo o ma na okra ne ni nani mo nyisa on hwe ya he na kakra bi apato akofa asem di aba e bi ko na o mbre na nyame di ma no enso ye na so pressure bi wa ofato hunsu nti na afia akofa asem di aba nti mesre se ye duru panifo ye suamo o mo se kotoko se sempani to sa eba mabunu dim me jibidi yese na wudi hu na mo chia sa na obedi pepeso waduri nti so mo de atro ene hye wase nka unzu bedi tru asase som he nipa bi oton asase bia na me mpese me ka asem bi ntia wudi nipa bi oton asase bia onka na kuro bia awia later part no hwe ba bi oko na anu ise baako ne fie kwan no mo ni din die mo ni din kom boni tio omu kuno yes nani ma butu gatam yes yeah nti se ensasem ba na se wani no kura awieye no eya na fa sem papa ma ye mojasem sanete nti mesra busuan so se de abeduru odafo animu a waka ma brebe ya bai omu nso nsia animu saa kotoko se ye bi se wanu ma na to bia ebene nti mesra omu nso na se ye kofitiem na ekoka na se boni bia ni hu na omu nso wie na kire ko omu se omu mpe na so omu twa obi a omu se betuma ye mu ama obi na so wie aba okay na fedi etu akotwe ba bi atwe okay na me of e krada na se ne of asefo ne no mu ti wa kire o ma de wa yesi nti wa uboja na wudi sa de we di no ye ma wa uboja o e na wudi sa de we sai ko di no ye nti na ka mi se na se na ngofo no to asase no o ma ntua o ka na o ma mo sika na o e bia me de ma no na beka mama ka pre nti so fufuro ba de a mi yesika de sa ho hinti le dua mo re nti mi ho ya me hene de se mi titi nti se omo ma miska na ma sa fo akire dia na wa anya de mesre no se ofiwe mu fia ya fa nyanya sasua good bate me da se asemi sesei baby a ekono asumdwie no eba ye nkakra sebe ye dwuma ye die ye se ye ntena ho amu obi nsisi obi wati ase eni enyina obi anso afa na emom nokore no de wo de to ba bi eda eboa ma asumdwie ba eye everlasting o hawo ni mabio
enti na meka sɛ sese yɛ a yɛka sɛ yi na ahyɛ yɛ bɔ yɛnkɔ hɔ yɛbɛkɔ hɔ saa nsia prɔto yi sɔvia so ɔkɔyii baako ɛde ma akrakye no ɛyɛ ho krataa na nase daabi ɔno wante aseɛ nti wasan bɛfa ne ses ɔyɛ krataa maa no nti yɛkɔgye ne yɛate mu kyerɛ sɛ tan no ɛnyɛ ne deɛ bio na mmom sɛ tan ɛnkosi 15 sɛ wɔhaw bi aba ho a mewɔ gyidie sɛ mfie mmienu nie metɔ kotokuo asase wansidi a ɛnɛyi yɛntɔn ne saa bio nti yɛba saa deɛ ɛnɛyi yɛtɔn kotokuo mu asase no yɛbɛgye saa prɔto nsia ɛne yɛde ama afie apɔma opoku saa asɛm wɔ saa nsia ne ho deɛ a na mmom sɛ asɛm nni ho deɛ a yɛne yɛbɛsrɛ busua no na wɔn ama kwan na wɔn nte aseɛ ne yɛnyɛ nsia yi ho nkrataa ne ho deɛ keka ka ho ma wɔn na deɛ ɔpɛ so ɔde yɛ no ɔmfanyɛ nti madama monyɛ ho ayi ɛwɔ fitiam moma me report sese ya ɛna wie me wɔ wura bi a me san ne bɛdi nkɔmɔ momfa ne mmra me moma producers ne mfa ne mmra me na saa wura yi atiefoɔ okay so bokura mu nyankɔ mu wie a mo ntwa me ankasa mɛba mo kɔ di omachi saa wura yi a me ne bɛdi nkɔmɔ yi mesrɛ mu bibinti emane hamo se mema mu hu nanim bibinti bonya ntem ma me wa kofi bibinti emane hamo se mema mu ehu nanim piao bibinti a na mesrɛ mu youth opportunity and transformation in Africa omasa keka won hu bio ya sesei ofa adwumayefo ewu kumase ya sesei ope housekeeper waiter, receptionist, cook, and security. Now we say ni pakrono, wado be fantitiem fully covered cost of training, intensive soft skills training. Ni nyina yentete ye be ma certificate abekere se training a wa be ye no yetumi ema wadwuma ema wo ye wati ase na je se when you experience what you say ewo hospitality field ni mu what you say enti se wani je ho say youth opportunity and transformation in Africa opportunity we yi a won de abai onso ubenya chefa wo mu a je sa number ye ni ye mame why hwe na ye je sa number na emoa me fresa number we 0501 499 432 0501 499 432 or fresh our number we are youth opportunity and transformation in Africa ya beje so na yene wo akasa me pamcho bibinti me guest no me mane house me ma unhu nanim owura bra wanim kakra bitum kra de onse we de so na aboa wo ohote sai papa pamcho me very good yedenya ase sauti kumasi ya good wa me ne wo kasei bien pa na wo yo e wo kumasi kurudua mu sire menye adwuma bia ensa wi emudien na onom ensa no menum bida na wi manum bi pe se wo da so nom wi majai se dia na onom se menum cocaine and now bo acha wabo ache manum be 22 years wabo cocaine for 22 bad years 22 years emfia duonu mienu na wankasa sisi a wo mfie sai see more 44 years 44 into half of your age or the abo cocaine aboawo aseme kra aseo ashiri menema bibre ashiro nyoma bibre enam sa de yinti oda so bo pacha ene wabu bi mesori mobi
Umobi. Na see as wa ma take it chill na oh ye wo ho yi sei hram wan hwe ye kura utumi yare tumi twa hweda howu e na wo de umobi ne. Ye mu mienu. Aha. Ye mu mienu. Powder no ane ye fini tie no. Ana rock no na ese buo no. Ye wo powder no ye tie. E na rock na ye se buo no. Aha, etio. Ti tie no me majai. Wajai tie no. Na de na abo. Ebuo no na mebo. Ebo no. Rock no. Enti se no mo ye ma take nchewo. Me de me hu ni sa. Me sorry me didi. Tie no so metwe no so me ntwi bia wo ma duane kra me ntimi ni. Ti wo mo ebo tie no. Omo na take ne chewo mo pa. Edi na e ma take ne chewo mo pa. So mo bi ana bibi ka ho bi o factors e ma take chewo mo no. It's a drug no my raw veins no man kasa. Yeah. Ni se bin kuma no mu twetwe. Now veins mu twetwe. Wa hu se o ti ya o veins ni. Okay, me pese me hu sa de we. Apart from say bia me botai no. Me mo bi e ma me take. Ebiem factors biem sa wo ho e ma take chewo mo ka ho ana. Edru ensutoye bra a wo ba no. Eya omo eboku kin ewu pa yesese obo na wo ba wani so a wode wa ete na ma take achi wokun na ya de ani kun omo no obu ha no se ne kase manu machi sinke menyaya na take ni awoni basa me se meti ma mentin mo ko na ono me pen mo sa. Okay. Momum no raw, mo fi so for bibia answer. Onum no raw. Pardon, no raw. Mo na o problem pa. No problem pa. Pa, for bibia answer. Pardon nko. Kumase ha cocaine amanfo bopa. Ni Kumase Ghana. Omo bopa. Okay. Afi mi enhwe Kumase ha ye wo. Se won ha wani a de wo de wani ahunu. Obeka se nipa dodo be say ne wom 100 bi wasre yaw ebo the hook man say wait me 1,002 wait me abro 1,000 amanfo ebo cook Ashanti region ema wom bebre ema bebre he ema bobi bebre ema bebre ewum meba atiefo ye behwe de owurei ewurem e very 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 funny and very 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 interesting Shadrach akwaba wejo so nana good na umpom to say ya me hu ya mobo de Nyankopon ase na wiei mobedu na se Yesu wo hɔ a Peter nkɔbɔ mpaye ne na Yesu ni hɔ sure enti ene Dawood Herbal Hospital wo hɔ a baabi ani hɔ ɛsɛ sɛ ɔkɔ sɛ wo kɔgye ayaresa ene wie ye ne mu ahia mo nkasa gyere yɛn bra se nana ye kyia hwefo ne yetiefo nyina Dawood Herbal Hospital sɛde wodi kan no ye se Yesu wo hɔ a Peter nkɔbɔ mpaye sɛ Dawood Herbal Hospital wo hɔ a yen kase yare bi ama be ma kase ne be mawu Dawood Herbal Hospital ho a oba nkase me ne be ma tena awo ma enti be ma ne so ojame yare ahodo aka bia no Dawood Herbal Hospital wo ho nti ene fie da bia kra ye be hie omo e wo dwumedie so na ya kai ya hwefo ne atiefo se agye ne yare pe ena Dr. Dawood ensa okay dia kan nyina no de to anamon bra okay na ubanso a weni beje powerful akra ye nua ba bi a enra oba review na oba ede a oba ye na akra nurses ne woni e ba hospital o nyina na obi ehwe no the way a na wasi aye no say typhoid fever hey akra oba ye no wo hwe no obisa ne mfie anansa wo hwe na obeka se bi a wadi be 78 years wabo abre wa mo akra na enra lady ne baye no chese eyo obi anwonwa hey the way we see asesa ye from I come na akra
oh Dr. Dawood ye adwuma o powerful Dr. de ahaban ni nubna ye adwuma good lady ni ba obi ani age hey so who ni before akra na say the way we see ahye no wow in fact baby obi ahwe bia de hia ne so obetu anamo aba good so utimi ba nko ade a ene won sa be ka de wo hwehwe good because Dr. Dawood ye obi asabi opedimpa esin sika akra duru brebi obi timi ba ye hospital yade ode be ba no obedi life so a obeduru ono aka kire doctor se bia mani ena me de ba ye na Dr. Dawood ahwe say Debbie had ye hwe ni yare ko bia fofra e say ni yare na Dr. Jessica wode ye consulting na de amana sa wonko wow akra no kre eye sense ye betwa ntro na ochene bi ebre bi beba nipa enka nipa ho bio na okohia de ode ne ba asase so na de ode be ye wa asase so no waka ho asem because Galatians chapter 6 verse 5 was say no obi abeso no anade so sure enti Dr. Dawood adwuma de onfen de agro be ma bi hwe sisi a na wo ka pressure asem silence killer yade akwasi broni asanse ye de kokko atwere say ye silence killer ekum din hey betima ba oni peduam na wunhun say wo pressure because ye nta nko check up ye mu bebre nam on kai the last time crow far hospital ko check in pressure ko check Debbie na obekọ hospital agise bia wa yare serious ni bi ofa o amranti e bitimi didi nkomachale mi de me ho adin o me nyare o bra ada o de ye beka no ho no akra pressure ni ku nipa baby obema bia no oba bi hwe ya na wo tie free bia no brother wo de ba hospital ba hwe oni peduem okay pressure ba ku pe akra eba e de diabetes ne nam moja broso ni nua pani pa ne esichiri ade enti obi o what pressure bia no ko hospital ne diagnose na obo say wo diabetes yes and sa diabetes ne pressure ne ka bomu a ne na say the otwa to okra is stroke or the bebrel oh straight hey any the easiest way a obi betime anya stroke e bre o wa sichiri ade wo moja broso wow so wo sichiri ade e wo moja broso a mesrew nye say ye kama na yehu but ubi sa doctor bia na say opa ye checks na hwe said dako wa mu wani an na ho no wan hwe entreat anunum nro anko hospital am ya manage amawa akra dako ebi e be kan okam ebi a wo be kwa adwuma mu otena akwanwa so say na aka no obi koda ade ebeti no anya stroke yes hunhum yeah akra many are sick but few are known yeah ya ninam ho bebre yare ba kakra bi ne nim say ye yare we pressure yade e ba wo so a edit pai brew yade ba akope edi anisubre nam yade ba akope betima mo adwon so bebre wo ka say prostrate ne ho aka yade ba akope ma bema sebi obi de aye nsanom de aye nubone nom man bi oba wo say doctor me kan yama asisi a metimi nom a because ne bema na wu oh akra wo say wa anye saa aya na ne nikan yo ntumi wa Dr. Dawood ka kire ne say daddy ebe sure akra uku ade twam ya mine ba review wow no buy oduru ho na chia doctor say powerful chia no say wo bema eh mine no akra wa hunu de wa hunu eh Dawood e ba hospital enti say yade bi wo so a mesre tu anamon bra mesi ani yare nkwa na Dr. Dawood nhwe so wo pressure or diabetes say stroke na nya ba enkechi wo de fa nipa ne bra fa ne to care mo fa ne bra it me do obi ba kra wo hwe nipa mo bo ya na mo say no edu ba bi na hwe se de nipa bi ye kire ye ho a nipa mo bo da kope one day akra nipa mo bo mo me nsusu nkire ye ho sure na sa wo wa ya sabia nipa brabom
bia ba mienu e wo se wo ta akọ ho anase wo mu a wo de afi bia no akọfa wo baako hospital emergency na ko prison ko hwe de ekoso obehu se nipa ense hwe sure akora se bia aboa ho de nsin nipa enti ba bia obi etie ye bia no onto anamo no mra okay obi da wo ntimi na dwen nyina ne se hunhum mu e na obi ye ne sa obi da sori se ya akora se ye de ma na abobọ no ni hunam nyina ya ne ya oba Dawood Eba Hospital a Dr. Dawood se o wa da je wa abotre e de bibiduro krojen bibia mfrem e na de behwew enti wo ba ho beboa wo ye bema wo bema nya adwuma kra ade ne mma no homene so kra akra wo ba Dr. Dawood se mema ne se apaje wo apaja yeah apaja sure enra me call one of your sister stations me your program na papa bi was studio no abawrem host ne se na also the wasem ne se hwe Dr. Dawood Dr. Dawood jai apaja powerful akra your number is 0244 88 64 37 0244 88 64 37 ofra doctor no bekasa be me ye de raba to be mem ye de ahye ana ye nyamfa nhye o ba Dr. Dawood beboa o ya hye o catheter o be treat ye be yi empanifo no bebre e sofa be say last week me ne guy be froka be 32 years na onam a akra ne container kura na sebi ojon sofa ahye ne raba me hunu say wiase emfa woni akwada na be yade ba sure but gidi ho sure brother would Eba Hospital eduro wo ho yeah what Dawood Eba Hospital the onim ne nim good the onim de obetena ba bi agichim yeah say ye nem yare see a nem yare yabua ma wo hye obi a wo hu say won hu o fefe akra ko wura mu hwe na no ya bi yakwa ozike me ba Dawood Eba Hospital me ba beji aduro na mse de na asie o se bra ade ni bi aka mi o mse de ade ma fa ba bi emfa akra say syphilis gonorrhea hepatitis B brother Dawood Eba Hospital ye nim de eka sure obi ho a wo gonorrhea panie ni bi and so still emwa na da so on the system ni obi a wo syphilis panie and so still de ekwa na eko awo ho aye de am oba etu atwa Dawood Eba Hospital ebe pa ho yeah o boy anedem powerful Dawood Eba Hospital oba Dr. Dawood beboa o menua ba say ye fibroid say ye nem yare na asi awo no ho kwan ebia na awode na no aye den o ne ba masia mu na nsuo na sen aba ni nyina Dr. Dawood say brejo so krapa okay ejo krapa kan ba bia na Metro FM no sabro sign na mu na Dawood Eba Hospital ye adwuma ekwan ho pe ekwan ne ho pe Accra highway kwan ne ho pe sure ye adwuma Jordan kusememenda okay doctor number sinie e brena so 0244 88 64 37 0244 88 64 37 Dawood Eba Hospital akra osi dua mayare say Dawood ointment nso na bi eton ro bia fatwi ebe ko ona okro no enra asem go tihwi yo oh kafra nana yeah bete toy e na odi atwi na sabe to sa pem ho kai nti ye no nam si ye bibi wo fie na ne ententem me dware wie ye no na me te wantement bi na onim one funny thing me sra no ba bi anam de sra me sisi no eh ho hia she me di me sisi no the sra be body no na me to ho no me die oh die yeah me die oh akra Dawood ointment na ye do and then the capsules no 360 capsules no I just want to pharmacy herbal shop ba bi eto adro bia okay o kwa so pe Dawood ointment and the capsules okay na ye ko na ye nua be me ya asem yi obi ti a on fa mu abapa sure obi ka se bi a
hwɛ sɛ wotu anamo bi aduru baabi a obi ntumi nyae biribi a don't blame the person. It's a whole lot. Sure. But the atu obi nne no. Fatu Meda se Shadrach. Monica sa. Atiefo Dawood Herbal Hospital. Dr. Bano ene ene nakobon komo no. Wadama ene wakade ya kyerɛw onipa fa asɛm no nante na ya asɛm no yɔfo. Na wo yade ada wo so wodi akini wamane amane usika nyinaa sa no. Edida so wo ho me se mi amani so. Mi hunu bi kyerɛ sɛ da no mekɔ afigyaase de bi krachi a wakɔda adwuma ba na yare abɛkyiri mpofiri mu amasɛbe wɔyɛ adane bafan hwiche mu ne ɛsesa de gu mesrɛ meka wo na sɔre SD asafo ɛnɛ ɛsesa krachi de gu kaa mu de ne ba doctor hɔ waanyi ne sika sese krachi no wasɔre anante de nyame ase no SD asafo no ama doctor enkunimdie fugu victory smoke de chaka ho de citation aka mo ba Dr. Dawood aka kire mo ba won se ebo ho no OPD ho no ebo citation from SDA Afijasi New Town ebo papa ne waduru nyankopon hira no enti frɛ no sese ya na wo ne nkasa 0244 886437 Dr. Bejeso no akasa na de wonte ase no wakire mu ama awiai Latus Enterprise for nyankopon hira mo se oba kumase adumu a aseda house kwan so e na Latus Enterprise ewo yesi ebemu asi ufie wo Ghana ha ebemu atenem te se de owa ama no ne Latus Enterprise brabeto PVC pipes bend ne fittings a eye papa ye ton Turkish doors ye ton paint chandelier light wall light electrical cables ye wo kitchen sink and taps ye ton tiles WCs normal bad booth oba ye bathroom telephone shower open set complete shower bathtub jacuzzi basin shower glass corner bath with panel toilet roll holder and water closet mirror and water heater nyina no Latus home brana beje enepa ye wo pumping machine so wa ha eno nso betobi na utobia ebeboa eya ahwehwe ebia ne me pesa anwom no ene mebo na me de akyerewo ene dai opanyino owoye nimu yi owura panyi sematiefo bo se da meto nsa afra obia obeba ne abedi nkomo sematiefo bo mshemabo da biara be frame bia meba ade no nkwala nketo abobi bebre na bam at the age of to say be a fie be aisa ne wakra bi o no be 12 years 12 years sika gari no yoba ade na de ne bam ba se boys bi no we sa Frasufia no me be na wonder girl do be ya o yenyoma akwala no so o sha enioma ben pa na twe amanfo be namfo eyere ekunu boyfriends factors na for ne first thing and am for your first ne mana wasomo siso mani edin wi George obenum easy se wa benum sade meninu bedi nkomo yie na ye next week mu enti odofo tabutwuku mumpe baby manentina mame odi manentina reception ya akra mame ansa awiai adofo medimu si na wiai oba kumase abu akwa agogo a medima for herbal clinic Dr. Time da so